bom na Apostle Solomon Obia fere adodo na friend sofo Solodi animu die na chese nipa yenim na awia no yeso ka ne awie nanim anajo onyankopon de adom akyede na dom no dada akasa wa wutie me no beba na nyina ye bom ne ye bom paye ba bibia wo bia so wa chichira na se benkyere bre na nyankopon fa so hye no wani onyama wo abrabom wo ba na yera kwan na se bibia ni afra homatrofo yi 0248 171711 nyami hye no nyo kese so beba amen. Tie Sompa 90.7 FM. Yenina ye tie Sompa.
aka enano be sensia pe na Sompa kunafo akyede no aduru so enhyira ne de wonni bi mpo na ohunu obi mmɔbɔ na enhyira no nso ne wɔn ma wɔn akoma mu tie wɔn bɛte wɔn akoma mu ama saafo no na ebehunu Nyankopɔn na anɔpɛ ma meje mensa we kyerɛ sɛ Ghana yɛ kɔ yɛ nimpa esan sɛ wohwɛ na ano yi asɛm a yɛwura mpiani wɔde ɛbɛto dwa yi na wode ɛno to nsanie ni na bɛhwɛ deɛ ma meje mensa aka ne nne yi a ɛno kyerɛ sɛ democracy no yɛbɛtumi akye no na nneɛma bɛsesa ɛwɔ man no mu yɛnim na yɛkɔ na mmom Yesu ne yɛban bi ɛna wɔ sɛ yɛsesa no na wahu sɛ Ghana for yɛpɛ last days last minute ɛna yɛ pɛpaa adeɛ ne hyɛ aseɛ no sɛ wobɛhwɛ abato yi a wɔse yɛm hyɛ aseɛ berebɛne yɛmpɔn berebɛn wamfa berɛ a yɛnhyɛ aseɛ de ama wɔse nka no mmiɛnsa ne yɛpɔn ɛnɔkorɛ enti yɛmfa ne sɛ yɛde bere dada no yɛhyɛ sɛ yɛhyɛ aseɛ nɔnso ne yɛnim dada no nɔnso ne yɛhyɛ aseɛ ne yɛwie nonum nti ebi a bere a yɛhyɛ aseɛ no deɛ yɛma no ɛyɛ wɔ ho ɛyɛ adwene no a wɔsuae aba anaa wɔsusuo no kama na mmom ɛwɔ sɛ yɛtoatoa ho adwene obiara de ne deɛ to so bi na yɛbɔɔbuo ho na ɛno akyi no baabi adodoɔ no adwene bɛkɔ no yɛgye ɛno tom sɛ yɛbɛpɔn no mmiɛnsa a yɛdi pɔn ɛsiane sɛ wɔn mu amfiri da korɔ pɛ ɛna wɔn mu suasuayɛ a wɔde saa nsusuiɛ aba bɛto abɔnten wato a yɛto yi a ɛwɔ yɛman yi mu polling centers bi wɔ hɔ ana polling stations bi wɔ hɔ a wonkɔ efiri bɛɛ dɔnko no mmienu na mpanimfoɔ no tete hɔ ɛbɔ nkɔmmɔ obiara ni hɔ na mmom aka bɛɛ sɛ sima duasa ama nonum na yɛde pɔn no akɔbɔ no na fi de binom dimirika ɛba bɛwura line mu last minute foɔ no nti sɛ yɛbɛpɔn no mmiɛnsa ankɛyɛ ɛbɛboa yɛ ama yɛ nneɛma binom yɛtumi ahyehyɛ ne yie sɛ bio no mmiɛnsa deɛ na sum mae nti obi tɛ baabi koraa pɛ sɛ ɔbɛyɛ biribi a yɛbɛtumi ahunu no sɛ nonum na baabi animu abiribiri ne awo kan sɛ yɛ nokɔ because wokɔ yɛ nkuro nketewa no bebree baabi a yɛto aba no nkane ani hɔ mpɛn bebree no yɛto aba no wɔ suku ahodoɔ mu suku no bebree nkane ani hɔ nti ɛba ne saa ɛbɛha adwen nti nana sɛ yɛbɛyɛ ne saa deɛ a ma hu sɛ Ghana nso sɛ yɛka sɛ yɛba abɛyɛ biribi a adeɛ nkye ne yɛ nyinaa yɛakɔ akɔgu hɔ yɛsɛ yɛbɛhyɛ asɛ nɔnso nso no onum mmɔ no na obi wɔ polling center ɔpɛ sɛ nka onyakwanya kora nka ɔbɛto na aba nti sɛ yɛbɛtumi apɔ no mmiɛnsa deɛ nka nonum ne yɛahyɛ aseɛ nonum na yɛahyɛ aseɛ anɔpa nonum ɛba ne sɛ ɛbɛboa yɛ sɛ wofa nonum yi so ɛbɛyɛ asɛm koro yɛ bi nonum no so na baabi a sɛ yɛka kanea asɛm yi ɛhɔ nso saa berɛ na sum wɔ hɔ saa berɛ na nkanea ɛni hɔ banka me so mesusu sɛ wofa ade baako ɛ sɛ electoral commission yɛ no sɛ yɛbɛpɔn no mmiɛnsa de a ɛne nka mesusu sɛ centers na nipa dɔɔso no ebi a ayene ebi a Sompa polling station Sompa polling station no sɛ nipa ɛwɔ hɔ yɛ bi a mpim mienu a ana sɛ ahanu a yɛnkyɛ Sompa polling station A and B 100 enkodi ha 100 enkodi ha eno basa ema ne to no kontem because I wohwe sɛ yesi to aba na nipa ba ko gina boot no mu a yɛbɛhwɛ ne din yɛbɛte krata ama no obekwa yɛbɛka ne nsa ho obekwa akotim odebekwa akɔhyɛ adaka mu no obedi bɛyɛ sima mienu kɔmiensa so etime boro sampo bi kura betime aboro saa nti no in this case no sɛ nipa no dɔɔso a ebedile nti no it will be proper sɛ baabi a sɛ yɛbɛpɔn no mmiɛnsa de a baabi a nipa dɔɔso wɔ ɛyɛ center hɔ no yɛnkyɛm nya ne A and B sɛ de bɛyɛ hare ɛde ama atiefoɔ ɛna misusu sɛ yɛbɛpɔn no mmiɛnsa ɛma no nyɛ ɛnyɛ ntomo no nko a ɛnso hɔ a ɛwɔ sɛ yɛhyɛ da ɛyɛ deliberate education nkyerɛkyerɛ paa ma no kɔ anim mu dɔ yɛnyusu radio yɛnyusu TV ɛnɛ Sompa TV wɔ ha ɛnɛ FM ɛwɔ ha
wada Roma se wo de ho eba be hyem na 90.7 wo boda wuro bia wo ha value for money. Oh yeah. Umma me boda wuro wo Sompa na wo lose da value for money. Enti se wo be ye saa de ne de a wo mo nye den o mo ma da wubo no kwa akire na fe nso no information van campaign no obehu ahema de ache na ka na mantamu boda wuro no eno so mo ma ne ntim nkrofo ohu ebasa ma nipa adwaba na say ye manfo kane na ye to aba no nonso na yapon no num say nhihye foforo aba ne say ye beto no nonso na yapon no miensa nti obeto a hwe na koto ne ntem ne saa ne ma na ye kyerɛkyerɛ ena ade ba kwa mesusu no say saa da no kosi adwuma ye da Yenye no holiday. O man no nye ne holiday. Ebasa eno no so boa ema amanfo ho henha because bi wo ha for example yensem trofo de ekura say ye bedi kan ato ye de ansa na dodo na aba enti no eno no de me feel say it's okay na mum ada nnwuma bi nom no ebeye ya saa da no ka ye ma holiday na nkrofo anya kwan bi wo ho be yese mitum nika akwa adwuma mu abansa na ba beto omo na ya na ekobo nunum ana na omo nika ba no enokre enti ye eno so ba mu am feel say ebeboa enokre enokre nsusuye pa na wo hu say ebia ni o ayene maame jemensa wasusu enti wo say ye toto so maako na fe ye kari no ne ye tase ne say besepa ene koni mahaban na ne wasusu nyina nso no ewo mu a ebeboa pa afi bambo samo no eno so wono mo hwe ne yie pa amfa no nka ho wo kan waka bre ne de o na so de ka ho no wa amoso ebio na wo ka information de kura ya asem foforo esan se nye Sompa TV Sompa FM na aba na nsem bi wo ho na ye biebie so ama timamufu enye ne yie no wo mote wo mo ho ase a eno kura no nte ase ni nya adwuma papa Sompa sha se o ka se wono ne de amanyosem twintwan se ade ye tuntum nanso aprapa ti se e fitaa onde sa na ohu no ena oyo party se dabi we de tuntum pa enti de wo hen ne yemfa eno de nya de a ye betena se atwetwe ana se ye begina benkuma na nifa achi na mom ye gina mfimfini a ye te se Yesu ne cross no pepepe ye mo watimi afiri ha watimi aba ha enti sa nkyerɛkyerɛ no se nye Sompa na afa to no ho so no ono a hye da yi bere ede to ho ka kyerɛ Nkoranza South Municipal Assembly se wa ma omo 500,000 worth of airtime on fa mebo bibia yesa omo bo ho dawuro e matemamu 40 eno kura mbo na enuru we nyina no enkyerɛkyerɛ yesa eba no information wo mo van no kura ho asam te sɛn uhu no kurami na ahene enti ho no de Sompa yeguso a ye bo ho dawuro de na enkyerɛkyerɛ ne nyina nso no ye bema atimi adadi mpanimfo nso fa wo mo de meto so na efe ye nhye ne mra kete I think say ne proposal say ye jetom de ebeye mra ye jetom de a ebeye mra wonderful e de ama ye nyina san anye mra kra ebekọ parliament kra bia onfa nko ipac they say fortunately anopa ma hu news bi a NDC can say afi de onbekọ ipac no okay on say immediately after 2020 election NDC pull it out so omo nko ipac biem enam ne ma bi omo kwa esisi onti ma hu say news bi circulate say omo say afi de onbekọ ipac no ndi so omo ko ipac a nsem we a ye kan omo nko to adwen wo ho na fe ye nyina ye nyentom ye nyina ye nte ye ho ase ye jetom te ye ho ase a echemra bia echemra bia ntino me feel say ye ne sa ebeboa ye Ova kasimadu na abo eye nonson anope nonson ba ebefa agude mu nsem na yi na say headmaster for mo ho nsem ba yi sesi anope na o news mu say hwie baby enne on be sand o madwuma ma omo ama asan akwa ye o madwuma omo ye hwehwe mu ahu say o man di bibia nti mene ne a mepese anida ho no omo ye ema Ghana fo nyina ye hunu bi ne se
ma wo mo meka nkyerɛ yɛ tra sɛ si o yɛ headmistress papa so as o yɛ headmaster onye bibia ye mpesa asa no bi atie ye pese ye hu se sobo we charge we na ye de ball no na charge na ye de ball no ye kwohwehwe mu no ye hunu wei na ne ye hunu ye no wo de to mmara ho a entiamra wonderful enti no ye yi na di a enye ye ye de na adwuma asan ama no omoma ye nte saade na se on se saade no a eto da bi a ye nhunu eno bi nti aya na amanfo e ka se president Kufuor ye kra ne agent no asamba sade o musika no oka omoma ye asamba no omoma ye broni be ka se fine details no enti di obi abeka ne se ne abeka se omonye hwe enti omonkoye omadwuma die ne si ye kire se omonye hwe and at the end they see in the first place no ye train in this case you bet make say any na Ghana education service train a wo train wo mu gina nchen no ono so ye mfonso enti no ansa na ye de o madwuma be mo omo no ese se omo ma ye hu omo ma ye information e ma ye hu se ade wei ena omo yo ye na ye hwehwe mu no nso ye hunu wei ya de to mmara ho a omo nya nyemfom so anye saade a na ye akwakoye se ese anansententan no echibi ene ade because anye saade a ne awo mo ayo no se tia mmara se wo mo nyina nchen de a ene ye nchen gina no ho asotwe daddy ni na yehunu endi na me hwe constitution no mu over na constitution no Ghana constitution oh wonderful article 21 no 1F say information subject to such qualification and have and laws as are necessary in a democratic society. In this case, you know, we are in a democratic society. Yeah, dudu amamu na ye no. Ye man na go school no. Ena ye to. Ena ye dia teacher for no. Ye be fa ne say ye ntimamufo na yafa enipa bi adwuma sa mo nkyere ye ma de. Ena ye say nipa yafo o madwuma na twa o ho buye na enti o nyina nchen enti say ye de o madwuma e ba be mo o mo a na enti a me ka say o mo ma kwadu e de bo o mo mu nchechire mu ebedadi no ene say constitution o ma ye ho kwan say de abeya democracy ene dodo amamu betu empon no ese say ye maximum disclosure of information as I say amanebo emuda ho pefe mo bia hunu ne ekọ yesi apam nya ehwea die ntia onye ehwe yesi Owoahene Aye wei a die ntia oye sa e wo se omo kirechire mu e ma ye hunu na etiamra na se entiamra enti mo meka nkire ye tra se ya na ye ma omo gina nchen enso no entiamra ya sand o madwuma ma omo ye na afi no ma be kan brofo Ghana ade ba ku eku ye pa da bia papa ask God ka sa asem no o se ade eku Ghana for ye brofo nipa no ye bone a na ye de brofo na ya ma ne din de corruption corruption kwa bibi tuma fa de ato ne ba ye brofo din kwabena corruption no de ato no ba ye brofo oko schools campuses ahodo kra corruption wo bi no de atoto omo ho enema bebre DJ corruption ye de brofo abekata so na ya kama inti no this time ye mpe grammar bia etie ne ye pese ye hunu ne se ye perverb yes ye perverb ade ye no se maami asumasi a ye man ko gina nchen no oye bone na ye man gina nchen de a ye kwahwehwe nasem no mu no ye hunu ade wei na ye de kotom mra ho a entia de adwuma no nti ye de na adwuma ma no se de si etwetwen no me ye bobo ni din no ye pata no nkosua create na fe ene na ne husom sabrobe
So what I say na ye ba na ye be kan brofo kire ye say ya reinstate wo mo de a ye nte ase nti sa Aye na ya ye bibie wo ho Aye wo hu se me de bia na ye ka se ye gina amanfo anamu nti se wo hye de ono wo politics anamu a obekasa ha won se si wo mo stronghold ho de wo mo protect wo mo kampese kokosi wo kosi ba bia anka ombe wo mo nti ye hwe ne adi kan si ewo aman panimfo bi apen so na mfa we di eno so enye mfa nto ho ofa ye beda wase papa ye sompa chade proper ye bebam na ya ba bedi nkomo simana ya aka ye nim ansa na ye de abai no ye nka ye ni nkomo kakra na ukasa aka nansia wa hu ya wada e bai na achade no baso nti na ya wada no akora mpo nka ho nti saade aka be nanum nti ebe sere ye tiefo ebe anope na me ka asem bi ewo galatifo no wose ma ye mmere papa ye mu Dabi nana ma ye mmere papa ye mu na se ya mpa ba Bible na asem ka se ya mpa ba ye betwa so aba ye no kra ye na me da ase wo hu se ni nyina ekwa aba besi ne onipa guo no enwa na otwa no so se ya mmere papa yo ho ni ye koso a ewyo ni ye ewyo kosi ase ewyo ni ye bra ye de akoma mutie na eye enye sa adwene ntanta na yiye yem ede yo ni yi a se tie bia no ye betwa so aba papa bi na etoda aba no ho hwese wakwa akodua kashiu na wankwa nkofo ntimma no na ukofa sisa nkasa ne kodua ye hwebra eno ya atodwebo hwebra ebepie ene do a obedo ho pa so ka se wudua no ba ye fofora afamu a emfidudu a ode betwa saa no ba ye no ansa na kashiu no aba benyina so aba enti enne de na awo ye no obohu se wo boa no ugu na nyini na ekọ na wo do ho na agusu a wo mpa aba na wo yọkọ wani beba ho so na aso aba kese a asa so ya boden aba utimi gina ase sesa moto mienu moto nan wo sesa nso a esika eno no hyase na gu wo sompa ekunafo achedie mu na so wa mmere ho a nyame the Bible say my mmere papa ye ho and that is a word that ye dey nante ene dan mu o say my mmere papa ye ho enti wo papa a wo mmere ho no fa ho beka sompa achede ho na yi bibua na faboa na yemfa makunafo ofa ade ba kwa ya na medwen ho ni say anope na me ka afutu samna na asem ba mitim say ye wo bi kura wo ho a ade achi sesi aye ka say wakodwara wie ofre dware na abewura ne dem tawro ene bonimu yes atona tade obehye nokre ne wardrobe na ayema ohuni e wonhye atade a onyinhye afa we ya na wasande agu ofa we ya na ode agu ho meanwhile obi nya ba konkura na wahye Bible nso say ne waduane no one bi nche o atade mienu a ma obi ye eno nti na ye sere se sompa kunafo achede ohu owire fira ye kayo ye ka se sompa ema katua pa achede adwumade we aye di kura kyere sa asem no mu ane adwuma wura no a wode na adwuma eba ye no ena wato din se ode adwuma no ba besom yes na se wosom a unya katua pa ena yasom abedrum pempenso se e wo se yesom akunafo ye nokre ena yasom abedrum pempenso se e wo se yema akunafo bibidi enti wa wo besom wa achede yi mu no wo benya katua aya no epie e kire se no kwasem ni de me ma ye me no anka de mabọ mitrim poni enhira kura anka me enhira wo moda nanso de mo aye mama me ho asamforo me de bibia ache enti enu achi no ekunafo ache de ye dadawo ena nne no yese sompa mu akatua pa obi kasa watie sompa wunya ahwe no fa wo kakra ebe kan we ho
na hwese nyame nhyirawa na hwese wunya akatua wobenya wakatua pa enti sompa watie a wunya hwee no ne de ntia wakoma nso hɔ a biribia wutie no akatua pa ne bi ni begumu aba na twa anano na mene maestro nam animu ha ya ye kwan ho ha ya na sister bi frɛ yen ofrɛ no say sompa mo ye program ama mema mpanimfo aye ajanom da yes enokre ma bobol ama mabunu enokre ena mo ya akyede ama kunafo na ma mpanimfo nso dem program na mbe ya ama yen mampanimfo nso dem program na mo be ye ede ama yen ehye free endo say ya na ka tun ye say eye anamo no ye baako ye tutu no kakra ye beduru wo mo so abreso enti sompa de e ma katua pa sa wo soma onya katua pa enti ye besere se obi bia mfa ne ho nhye sompa kyede mu na nyame mo say ye sika obetuma tua to 0598 559 802 edina ebeba na yetara 1 media ana blessed foster no obi fra me bisa me say enti ni sika ye 20 cities obetuma tua ye beje and am say wo de 1 cedi kura na wo a eno ne de awo wo de tua fatum na unyame a ohyira kokoa mu no ono eno be hyira ova mame na wase na ye nkomra ye kofa sports ye wie sports na ye besen aba benya more time ene de damunu nyina ye de a every fisem every hanmo akopem no nkrompa mu ye beba na yaba bedi nkomo na asem edadwa ye di nkomo no galatifo nwoma no mu ewo ho o se dia uguo no eno na wutwa empanimfo so akasa no se de onipa guo no eno na obetwa na ye bisa se sa akasa ye wo bible mu na empanimfo so kan bi di 2 year for da bia yi no ya bribia na wutwa de uguo ana ubetimi agubribia wuntwa hwe ana eno ya asema ya asem sebe ye ko na yaba na yabisa se ehefa yade ye mu no hefa na sa asem da ne ho adi dia onipa guo no eno na otwa senkra na esi da ne ho adi ewo yabrabo ene yasetene mu ubetimi adwone ye ewo Facebook Sompa 90.7 ewo Facebook no so like ye page no share jawadwenkyere ewo ho na wadofo ne wonamfofo nyina so nhwe ne yehunu se Nkoranza ye wade a na de panso ofie Sompa ba ama ne Nkoranza ni adane ama Nkoranza ye kama enti wadaroma unia bi wo Libya unia bi wo Italy Spain Belgium abruche kuro bi aso kache ne se Sompa ba na obaye nso a ode adepa ene ba ye enti yeguso a yesom ye man esom ye nyame yesom ye mpanimfo ewa ade enyina mu ade echi a wenti ene ese wutie Sompa esanse aha ene ye kan sema e ma brabo ekoso simanan abo anopai apa nonso eho ene bosom ya pai mu ene ye 15th December fiada dwumadi etwato ye ne ansana yakobronya fiada dwumadi etwato ye na ansana yakobronya enti fiada foforo ebesen abaye program na yakobronya aba my so good morning Legend. na home to saying all right say enema mu kwose as far as EPL and GPL ne PL no nyina ha no yes concern okay legend me das yaropai ma yenchia Nkoranza mine Ghana my baby Sompa Drew piano aropai nchia so no confirm of course you go subronya na bad here but when it comes on football especially Europe and then in Patamone Drew Bunya siana a calendar no so ye there and you open crowd betimi a show them the whole day because matches are hold for instance and I say na Europa League matches were hold and the Friday night matches eba weekend dey beto so the next week Carabao Cup then FA Cup nyina so be right nti football calendar year ni dey it drew December say ya and anya me anim no kreni omo DStv omo dem na mo enjoy pa very well because a lot of matches na wo honom na enra ukopiem ola Cote d'Ivoire on sele je na nche na AFCON na ba so Alasani Ouattara was president of la Côte d'Ivoire and Russia national security or more a la Cote d'Ivoire. A meeting change park on Befasoa.
ahoho mo bala ko wa gyan ni wo mo betimi abom ho ban na obi asen akọ ne krom nyame ya adma tournament ne ba no awie ya asomdwem and then eno achi CAF ede eye list was a mine be submitted na ye hwem ni yi maybe 28 edi free no mo say initial nanka 23 man squad near the tournament but after say substitute changes number here 5 players no amani o ma pija squad no so nti 55 man squad there was all mine be submitted ede ma eye CAF no ka o man be submitted na de afi mu no o man be esen abehwe na wayi mu 28 no the Omako tournament no right you know one of the stories Ghana ye de eko all right ye de eko na provisional man squad no we dem say who am abontin provision no right minya hu sha ba abontin ma check other networks minya all right maestro mayena wasena ye na ye ho ye ba wo de ensem nyina agu fom e de amaye ade ache bia dwumadi su ne agudie mu nsem say update no madi kan tete bi ho ere acho ye de update no aso antimi aba na bibia antimi aye kama na no pai e wo dwumadie no so na mom hye no so say na 15th of December 2023 e chese mre no kwa na e kosa be smane makoma ko wotwe e na abo ere apa eye no so e wo fiduama no say production team no e solid na no pai papa Akye Abia saso na systematic press and so e de ram Sompa TV on YouTube Sompa 90.7 FM on Facebook what ye ram na chese update ahu duo nyina no atimi enso atwa gu e wo ho no what unity enso e bro production team no na no pai ene atena se ere nsem nyina no enso etimi aba bia medi dwumadie no cha medin ene Ebenezer Donko betima from me Ben Maestro mejo so na bibia no enso atimi aye kama quickly ye ram na ye other update free Africa to Jan na no pai na onim se ukopiem e wala Cote d'Ivoire e ho e na chese nyame adma January 13th na chese Africa Cup of Nations no etimi astarte na bibia etimi aye kama na officially enra ukopiem e wo man de din de la Cote d'Ivoire join the show na was Sompa 90.7 FM Sompa TV on YouTube ampa president of la Cote d'Ivoire panyimpa de din e de Alassane Ouattara panyimpa no e na ye president of la Cote d'Ivoire wotimi sia e la Cote d'Ivoire national security no ene omotena sisi nkonwa e de e nhihye ahodo gu akwem se de be ya afcon na e ba so na man ahodo o mo ba no wo bia ho nipa na so bia supporter ho entimi enkoka na bambo betimi adi nkunim e wo e tournament na se eno e meeting na no a omutimi koye ya wo mo hweso betimi din nhihye pa enso atimi tie gu akwem e wo man ne din enso de la Cote d'Ivoire eno e update e ba ye de ho nsem no enso etimi atodwa na officially CAF confirming was 55 man provisional squad e was all my qualify no will be atimi provide answer na tournament no atimi abaso na chese 55 na no yetimi ahwem ayemu 28 na de omakopiem tournament na no of course enra CAF president Dr. Patrick Mosepi won the entourage confirming say o man bi atimi submit the de e de Roma nei no wo mo hwese final 28 man squad no enso betimi aba abonten eno update pa yere ho nsem no etimi atodwa na South Africa o ma we jesia nyame adma afcon ya so betimi ahye no of course o matimi apa ho ntoma o join show na was Sompa 90.7 FM Sompa TV on YouTube o bon sampa pesita o mu nyina no wo ma bojesi ne bi kama wo mo enso eri etwamfoni enso e wo honum na yentinsim e wo ma ne DR Congo Democratic Republic of
Congo update eba nano pay winim so ma brantia ba ko brantia ne din de Linda Matanga abrante ni sinakan edema club and din enso de Accra of folk update am inseka and so me din the Democratic Republic of Congo wo mo squad e ba bonti provisional man squad no e adesa abrante ni din enso atimi apiema wo mo hwem se bripam no se head coach Panyimpa din enso e Sebastian Dasabri wotimi bo modern na chese wotimi ton safre no kwa dia abrante enso betimi aba na wakobo adwuma e de amoma ni din the Democratic Republic of Congo and e update eba yere hunsem to John Nano pay. Now, young Romeo GPL num, not just young weekend day, and the matches be basso elsewhere. I was see Adea Akye Park no, I had just a Diana Stars, 8 Miabo A Bechem United, Weno, a Puno Debia, a to John Neda J, or see Adea Akye Park, I what do my hall, and a side game no, and so 8 Miabas, no more Datana, Shannon so, set club on the team. And so at a Nations FC, Elbow Continental Club Masters across of folk, and a side game no, and so 8 Miabas way a matches, 2 matches are Bako Basso ne, not Naso Bako Timia Tuja, Nabi Piano and so Timmy I kama, El Hodum and update a bar, Yeria Hon 7 and so Timia Tuja, na Yanko Pim, not just Yanko Pim or Ghana football catch it, update a bar, and said ne Wamsi Yami Adma on the 18th of December, not just a second transfer window no, Wamu 8 Mia Bie, na Weno Ebet up to 15th of January, Club Samutia and Opaimun so according to Ghana Football Association, led by His Excellency Ket E.S. Okreku, was saying yes after 15th of January, no, Wamubeka so more extended date, you know, and into your club now tier nano pair, no Ashen so who will be Bia, Sabre Nana was all started, now you're on 20 year, said about 18th Nana signing Sahudo, and so started air because we sense on the 15th of January, and yeah, there's some Becca so more extended, and so to media clubs, no, and I am coming free Ghana Football Association. Womo camp eba ye de honsem no enso etimi atudwa e wo dwumadie no so na the last 5 Ghana Premier League matches ayabono teams so matimi accumulate points ne kase Nations FC accumulate 15 and 25 fight of 5 watimi abomodin age points ne nyina eno ache Club FC Samates womo enso abomodin 13 accumulated points and on the last 5 games no wo matimi apike free Krobia Kumasi Asante Kotoko last 5 no watimi accumulate 12 eno ache Club and the team enso e Bechem United last 5 matches were accumulated 11 and a Brekum Chelsea woman last 5 matches no woman accumulated 10 points and so to me Edia free may update eba Yeria Hunsam and so air to Janano pay now Kopimo Kwando out of Lions or my head coach Panyimpa team Eddie Fatao Salifu Panyimpa update eba and see a Timia Pamano ya winning concern Eddie Nefri in a position as a head coach Nina and some Modemono Senapa Mkoye and ya desa Panyimpa Kwando out of Lions or Mumpanyim for as a Quintine woman coach not on Quanto Mapai woman Jano Kwanza Wonko na ewo Mediema Sporting Club Atajufo wama yati dende dieba nyina se no kopiema enche kra na mbebe kidima so mo striker abrante andidi Jonathan Soa Adea club beat say Yangamo Tanzanian clubs no wama start a show interest diamete ne nano pay and se kro bia Kumasi Asante Kotoko mani abre wama administration na nya committee na jetum sa abrante andidi Jonathan Soa no masa wonim na mpa nya de so wonim chi aboa pete wama so saka na betimi aboa na chese goals na entimi shada ma no wama gina ni mo no na diamete se president and din ede Moses Samapaka so they are two many say Abrante and Didi Jonathan so wano so mu betimi atona Agis Africa campaign abana wiye ansa no ma take decision so on betono anasa o montono eno update kakra eba yere hunsem no enso atudwa wo dwumadie no so na Richmond Lamte onim se nra mebeka de kire wo se nei Adea se Nkrofobia start Operation Lamte to Africa Cup of Nations ni nyina so ma start ehwe so mbetimi aboa na boy na timi nya collab kwamna eboa mu nyina swag president wono enso beka bi se wuntimi nko AFCON abra uja creative fire method say enso ofie na diamete ne nano pay ense entourage edema branch and did Richmond Lamte wo me de ababon to say Richmond Lamte no wono ne concentration enye Black Star collab nemum ne concentration na no Krobia Kumasi Asante Kotoko enu ntimu amoke kansem no wo me de omunti se dogo bi no abeboy ne de woni problem nemum wo concentrate enso Krobia Kumasi Asante Kotoko na watu aso asi akan na yenkopiem wafa wo makachi wo goalkeeper branch and
ɛde ɛyɛ kwadwo ɔsɛe bonsu na update ɛba abɔnten sɛ boy ne contract ɛba na wie yɛ January a deɛ mentene sɛ House of Folk show interest so ɔmo so nsaka ne betumi aboa na kyɛ sɛ watumi abɛma competition ɛwɔ Richmond Atta saa so na Richmond ayi mo na kyɛ sɛ bibia tumi ayɛ kama ɛwɔ mo goalkeeping department ɛno ɛyɛ update kakra ɛno ɛnso ɛfiri ɛyɛ wafa wɔ mo goalkeeper no camp ɛba yɛde ɛho nsɛm no ɛnso ɛtumi ato dwa na no pɛ on this note no yɛgyina so no yɛtumi ɛnso ɛde afisɛm no nyinaa si na no pɛ no yɛmfa sɛ da PSC no bi ɛmfa ma last chance travel and tour maka kyerɛ sɛ ne no wobɛtu kwan na wakɔdura asomdwem na bibia ɛtumi ayɛ kama deɛ a ɛyɛ last chance travel and tour ɛna ɔne ɔmo ɛdi nsabɔsoɔ na yɛtumi aboa na bibia no ɛnso ɛtumi ayɛ kama na ne last chance menka nkyerɛ ɛne ɔsɛ ɔma bi te sɛ Belgium Denmark mpo wopɛ sɛ wokɔ Italy Germany Netherlands France hɔ nyinaa no ɔmo boa na yɛtumi de wakɔdura asomdwem wopɛ sɛ wokɔ baabi te sɛ United States Australia ne nyinaa no ɛyɛ last chance travel and tour ɛna ɔne ɔmo ɛkɔdi nsabɔsoɔ na yɛtumi aboa na bibia no ɛnso ɛtumi ayɛ kama ɛde amahyɛ no nso sɛ ɛhɔ no wokɔ a mepatwɔ na da bia anim ɛno akyi wonni passport wonni birth cert a wɔn ankasa ɛtumi ɛboa wo ɛmi ɛtumi ɛyɛ bi ma wo na kyɛ sɛ yɛgyina so ɛde process visa no ɛnso ɛtumi ɛde amantihyɛ no nso wokɔ na kyɛ sɛ ɔne last chance ɛtumi akɔ akɔdi nsabɔsoɔ na yɛtumi aboa wo kuma se wobɛhunu yɛwɔ Buokrom Estate ɛhɔ ɛne ɛbutu a yɛbɔ adwuma yɛne Church of Christ asɔndan no ɛna ɛdi animhwɛ akra wode w'ani ɛkyɛm ɛwɔ ɛyɛ Atemota Kisima mepatwɔ wobɛhu yɛkyɛ akwan no ɛnso ɛwɔ Kɔfme Plaza no mu hɔ na kyɛ sɛ biribiara ɛtumi ayɛ kama frɛ yɛ ɛwɔ 0543 565968 0543 565968 when the last chance 18 saboswo na yetimi aboa na bipia no enso atimi aye kama no pai Grace Gas medical supplies makacho sa pomtin ho akade no wo kwa akwaji bi na aboa na pomtin na timi agina brane edi ama first aid box no won say timi aka bi plaster sawood cotton wood surgical mask stethoscope no won sa ka bi oxygen mask sawood no nyina no ye be boa na bipia no enso atimi aye kama edi ama Grace Gas medical supplies Nkoranza Adria Road ubehu ye cha kwan no Star International School director opposite pai Fred director na Kofia 020 070 5528 020 070 5528 wo friend no na chese ne no enchemu bia open no yetimi enso edi ama on this note ye den ho abeba ye ramu amanone na latest anopai ebobode ba no yetimi edi ho nsem no enso atimi atodwa ye basisi a. Are you ready? And Rauko PM Europa League no ma na adesa adaje eni so matches awudo pi ene no enso etimi etoja na uko PM elsewhere adesa West Ham United etna England eshe Freiburg ekaneba ko mi no enya adesa Freiburg esi ada braka ayas bobo ko no tena fie wo mo to atena ne miensa ema AEK Athens wo mo etimi si ada braka ba ko Brighton eto atena ne ba ko ema Lezec Olympic Marseille wo mo antimi ansi ada braka Aris Limassol etna fie ma Sparta Braga ekona ne kana miensa wo si ada braka ne baako eno achi club and did Real Betis etna fie Emma Rangers ekonane na academy and samani siara braka mieno enso sa game no Sporting CP eto atana mi ensa Emma Stone Gomez woman timi siara braka last etuma to atana baako Emma Toulouse eto atana mieno Editiano Union St Gallen to atana mieno Emma Liverpool etimi siara braka baako Panathinaikos ekoto atana baako Nenso Maccabi Haifa eto atana mieno eno achi Rennes Boboko no tena o man de France eto atana mieno Emma Stadio Ceramica Boys eno ye Villarreal womo koto atena ne miensa AS Roma atena fie to atena ne miensa Manchester Club and din Eddie FC Sheriff womo antimi ansiara braka enso was a game no by no for Leverkusen no mutumre womo to atena ne makoma enum Emma Moldy etimi siara braka ba ko eno ati kwara bag eto atena ne mieno Emma Club and din enso Eddie BK Hiken womo timi siara braka ba ko yen Rome na chese ne yen kopiema we Europa Conference League no ne ehwe matches ahodo e bas no se de hihye no enso esime ekoye adese Maccabi Tel Aviv womo to atena ne miensa Gent womo siara braka baako club and team enso the Dynamo Zagreb eto atena miensa ema club and team enso the Balkan womo antimi siara braka Victoria Plezan eto atena miensa ema FC Astana womo antimi siara braka Club Bridge etena fie to atena miensa ema Boldo womo etimi siara braka baako Lugano etena fie ma Besiktas ekonani ne kanemieno womo antimi siara braka Legia Warsaw eto atena mieno ema AZ Takema womo antimi siara braka eno matches ahodoa enso etimi etodwa ewe Europa Conference League
yɛde ho nsɛm no ɛto dwa nna no pɛyi Fenerbahce to atena ne baako Fiorentina etimi te saa ka ne Genk etimi bɔ mmɔden ɛto atena ne mmienu ɛnso saa game nom ɛno akyi Aberdeen ɛto atena ne mmienu ɛma Eintracht Frankfurt wɔn ɛntimi ansi adabraka club and didi Polk Thessalonica wɔn bɔ mmɔden to atena ne maako ɛnan ɛma club and din ɛnso de Helsinki wɔn etimi si adabraka mmienu Fenerbahce to atena ne maako ɛnan ɛma Spartak Lavina wɔn ɛnso ɛntimi ansi adabraka ɛno akyi Adea Akye club and didi Ludogorets Razgrad wɔn to atena ne baako ɛma FC Nordsjælland wɔn ɛnso ɛntimi ansi adabraka Jenram na kyerɛ ne Friday night football ɛnɛ Adea matches ahodoɔ ɛnso bɛtumi ato dwa ɛwɔ ne other continents of Africa anaasɛ ɛyɛ Prada na bibia tumi ayɛ kama elsewhere wɔ England no Nottingham Forest ɛbɔ mmɔden atena fie Norwich club and team ɛnso de Tottenham Hotspur ɛno akyi La Liga Santander Osasuna ɛbɛtumi atena fie Norwich Rayo Vallecano yɛbɛnya club and team ɛnso de Genoa wɔn ɛbɔ Juventus the old ladies of Syria na bibia no ɛnso atumi ayɛ kama elsewhere ɛwɔ the German Bundesliga no Borussia Mönchengladbach ɛbɔ Werder Bremen na kyerɛ sɛ wɔ Frankfurt Champagne no AS Monaco ɛnso atumi abɔ club and team ɛde Olympic Lyon national FIFA Club World Cup no dwumadie no egu so ɛkɔ so ɛnɛ matches ne bi ɛtumi aba so club and didi Lyon City ɛbɛtumi abɔ Red Diamonds wɔn energy ɛbɔ ani na exactly 2:30 ɛna saa game no ɛba so ɛno ɛti Africa yɛ interest no Ali Boboko no ɛbɔ Al Ittihad of Saudi Arabia muha abrantia ne din ɛde Karim Benzema mo abrantia ne de Riyad Mahrez mo no bɛtumi asi akan ɛnso ɛde ama club and din ɛnso ɛde ɛyɛ Al Ittihad ɛno ɛyɛ match baako ɛbɛtumi ato dwa ɛwɔ Club World Cup no ɛdi ho nsɛm no ɛnso ɛto dwa na no pɛyi na yɛnwuram na kyerɛ yɛnkɔ adapted beta ɛto dwa na no pɛyi ɛwɔ clubs na kakyɛ na mede wokɔ akɔpiem ɛwɔ FIFA led by Gianni Infantino ɛnɛ me no kasa after say na FIFA best player award no nomination ne ba abɔnten 10 solid players no ɛnɛ FIFA timi asɔ ne so 3 players din na aba abɔnten sɛ yɛbɛhwɛm na 3 players wei no yɛtimi ɛnso ayi baako na yɛtimi de abasobɔdeɛ no ɛde ama no officially abranteɛ ande de Kylian Mbappe yɛtimi abɔ ne din saa so no abranteɛ ande de Lionel Andre Messi yɛtimi nominate na saa last 3 man squad no ɛnso mu no akyi abranteɛ ande de Erling Haaland wɔn ɛnso yɛtimi abɔ ne din to win 3 players a ɛyɛ adeɛ sɛ FIFA ɛbɛhwɛm na FIFA best player of the year no yɛtimi ɛnso de abasobɔdeɛ no ɛnso atimi ɛde ama no na yɛnkɔ pem ɛma no so deɛ na ba abɔnten abɛbaawa ne din ɛnso de ɛyɛ Anita ɛyɛ Benelti yɛtimi abɔ mmɔden abɔ ne din saa so na Linda Caicedo wɔsina kan de ma Madrid de ma no wɔn so yɛabɔ ne din ɛna abɛbaawa ne din ɛnso de Jennifer Hermoso atiefoɔ bɛka abɛbaawa wei yɛ wei ɛna papa ne din ɛde Luis Riberes ɛkɔfe na no ɛkɔfa nsɛm bebree ɛnso de ba Spanish football mu no saa abɛbaawa no so yɛabɔ ne din na FIFA ɛhwɛ sɛ ne best player of award ɛwɔ mana fam no yɛbɛtumi ɛnso de abasobɔdeɛ no ɛnso atumi ɛde ama no na yɛmɛpiama wɔ EPL no ɛne officially nyame yɛ adom a weekend yi maame a ne din ɛnso de Rebecca ɛyɛ Walkie deɛ ɛba no sɛ yɛabɔ ne din sɛ ne Fulham game ɛbɛtumi aba so no ɛyɛ saa maame wei na ɛbɛkɔ akɔdi na maame wei nya kɔdi saa game ni sɛ kukuro na kyɛ sɛ in the history of EPL no wɔno abɛyɛ ɔba a wɔdi kan a nei wɔba bɛgyina mfimfini aba bɛto ayerɛm ɛnso wɔ EPL no ntihyɛ no nso sɛ nyame yɛ adom a weekend yi wokɔhu maame a ne din ɛnso de Rebecca ɛyɛ Walkie sɛ ne ɔdi game a Fulham bɛtumi abɔ no a ɛma ne nyɛ ɔnwanwa be the first to know sɛ yɛtumi ɛde update na ba na no pɛ yi ɛwɔ dwumadeɛ nso ɛno akyi wonim sɛ wokɔpiam ɛwɔ EPL no mu a sɛbesɛbe nya adeɛ sɛ nipa tuntum bia ɛnso atumi akɔ akɔgyina center circle akɔ akɔto ayerɛm reporter me sɛ ka ne na no pɛ yi ɛne sɛ papa ne din ɛnso de Salam Allison papa no sɛ nyame yɛ adom na kyɛ sɛ weekend wei wɔtumi bɔ mmɔden na kyɛ sɛ Premier League game baako ɛbɛtumi aba so ɛno ɛyɛ Luton Town wɔn ne club ne din ɛde Sheffield United panyimpa no tumi kɔto ayerɛm sɛ kukuro wɔn anya aba abɛyɛ the first ɛyɛ black person a wɔkɔ akɔgyina EPL no mu na kyɛ sɛ wɔatumi akɔ akɔto ayerɛm ɛno ɛyɛ update a ɛpa yɛde ɛho nsɛm no ɛtumi ato dwa na Manchester United foɔ no monwa ni show no ɛwɔ Sompa 90.7 FM on Facebook, Sompa TV on YouTube. Na update a ɛba ɛne sɛ ne still adeɛ sɛ entourage anaasɛ administrators on ne ɔmo operating club and team ɛnso ɛyɛ Manchester United no update a me sɛ ka ne na no pɛ yi ɛne sɛ ne wokɔpiem a yɛsi ɔma start consider panyimpa ne din ɛnso de Graham Potter sɛ kɔba sɛ papa ne din Eric Ten Hag wɔn pam ni sɛ kukuro na kyɛ sɛ wɔn way options na wɔn sɛ one of the managers wɔn feel so wɔn bɛnya no easily ɛyɛ papa ne deɛ de Graham Potter a ɔyɛ former Chelsea manager ɛno ɛyɛ update a ɛba nti nei sɛ wɔte sɛ papa ne de Graham Potter Man United wɔba abɛfa adwuma na ma ne nyɛ ɔnwanwa ɛsan sɛ mpanyinfoɔ na start ɛnso consider Graham Potter sɛ Manchester United adwuma no wɔn ɛnso bɛtumi de adwuma na ma no na wɔbɛbɔ adwuma ɛde ama the Red Devils ɛno ɛyɛ update a ɛba na hyɛn nso Madridistas no update a me nsɛ kan sɛ ne Champions League after sɛ ɛbɔ group stages ni
wie no Madrid sika omo nsatimi kan ye 42 million euros and according Madrid yes 15.6 million euros eno eye se omo kwa akobọ no omo make appearance no enko no eno yes come nsa kan ye eno achi 16.8 million euros eno enso 6 matches a Madrid boy nyina no wetimi awini ye 2.8 million euros no each 2.8 million euros bia no na ye sika win match a won team can do accumulate na okeka boma eno ena ma omunya 16.8 million euros a eno eye update eba na eno achi yes nei sika ba ko team can 9.6 million euros eno so mo drew round 16 no eno ye sika Madrid in team kan ye eno tu kika nyina boma 42 million euros ena Madrid enso ensa team aka yare ahonsem no enso etimi atudwa na most appearance last season ever UEFA Champions League no clubs from Matimi appear to do a pano. Madrid and a dinkai 21 times, and a Madrid at me around 16, and what it by Munich at also Miano 20 times, and a Bayern, and so at me FC Barcelona Tosso Miensa 18 times, and around system no Barcelona and so at me Chelsea at also a 17 times, and a Chelsea at me a run of 16, club and a din at the Arsenal at me around 15 times, and on Matimi appear around 16, FC Porto, and so at me around 14 times, club and a din at the Juventus at me around 13 times, Paris Saint-Germain 12 times, and a Manchester United 12 times, and a last 16 no, womo enso etimi unti clubs are, wometimi rama UEFA Champions League round 16 no, wometimi room to do a pano, and I'm dear honsem no enso etimi tuja. Na our Champions League in Sansemo no, dear Urban said defenders wometimi ase goals do a pano, a prantia the team, Sergio Ramos former captain, Edma Real Madrid, wetimi abomodin asha 17 goals, our UEFA Champions League history, a prantia did Gerard Piqué, enso etimi asha 16 goals, our Champions League no, and a Panimpani Jindi Roberto Carlos, former Brazilian talisman, one enso etimi room not just 16 goals no, one enso etimi as anti defenders are, one match go to do a pa, UEFA Champions League no, and a dear Hunsam enso etimi atuja, never told us a Brantian, Jerry Frankie Dion. Sompa Sports. Oye Dynamo Melfoda, Edema FC Barcelona no, ebeto just one penny party, and so the deco ya current sporting director, yes, one penny no muntebungo, Ninansi, yes, what mean to me once, anyway, Timmy Wakami be womuntem, Nano Pai Frankie Dion, the entourage, Diaba Bontain, Womsi no Crabia, and Nissan Simnum, Womsi a fake news, and Central for National Criti, Eddie Etua Crano, and the dear Frankie Dion, one penny party, dear the deco sporting director, no, yes, in Central for, and not just Omuyo Montakra with Jim, Womo Pese Amudiasem, and said me to a brantiano, and then the sporting director no ensem entem, and no kakra, and paniforo enswedia babonti, yes, no crepia in him, yes, Frankie Diono, what it decontem come apa. Now, Andrew Cap determines second, and he said, no, you boy let me fly, I join Madrid, walk on just walk understudy, and they first team no, who joined show was from power between Brantiana could draw, when it the Don Carlo Ancelotti, who may him for ye come apa, and to pay no, when you're free, when you're the Brazil, Shannon so, said July 2024, and obey me making a derby at the Ama Club and the team. And so the Madrid, and update Eba, Yari Honsam 8 to Jana Diamete, and so Waka Cotuno, when Panipani did Fiorentino Perez, and so bet me a meeting, and Sana Buenetimia returning back to Brazil, and update Eba, Yari Honsam and Sweetimia Tuja, now confirm Chelsea game on Betimia ball against Wolverhampton Wanderers, no, center referee Panipani Jane, Eddie David Coote, one any Etimia Bonnie, say Uncle Jinam Finfin Kotwairem, and watch it, VAR official, no, and so Panipani Jane, Eddie John Brooks, one and yes, one call, not just a VAR, no, one call control Yoma. Now Chelsea according to the Eddie Hendrick, and I say Kendrick Perez, a branch in every Colombia, our young chap at Chelsea, Atono, Afena, Omoya so bet me about, not Wabba, my update I'm in second, and it's on to January, no, would me about, not just Wababe joining first team, no, not just Wababe training, and so first team, Nakaja, no, update Kakra Eba, Yari Hon 7 Air Tucha. Now, Papa, what it, 3 players he ever to so Victor Seaman. Ivan Tony and a branch team and so Great Gross. A branch William said Chelsea consider 3 strikers. Diamante is a Rante with me and Chelsea him no matter me back home. Ivan Tony officially Brighton a Jatum son but on Napoli dear woman say oh bar a 150 million euros and out the air bar and a branch team. And so the Great Gross there, one on the Diano, and was such Chelsea question Kunye, sans a buyout clause via, and so any Brantian contract, update I'm in second, and it's a Chelsea air concern. Yes, I'm ranting with me and Saitino, yes, who could more club on the team, and so Eddie Benfica, a Brantia Bia Pio, the Dino, a Brantia and the team, Eddie Anthony, a Nusa.
yes Chelsea consider sa boy no so yes sa strikers we na Chelsea ehwese ne nsa betimi aka baako na watimi aba be gyina mfim animo na chesa tena na branch and Nicholas Jackson so see the Chelsea supporters na to ne din ya Jackson na chesa nei no omahwe so no betimi aba na waba betoto ntena na edia ma Chelsea eno update eba yede ho nsem no etimi atodwa na yede nsem na sin na no pay na se no so Seven Stone Barbering Saloon and pay no obeko esansa no pay 7 o'clock pepepe eno mo bo modin ebi shop no makacho se esma si ubedi wani mbeda ho na bibia tima kama dia Seven Stone Barbering Saloon and I'll do any air tray na makacho se hono Amele California Faden Sakura dreadlocks ahu dio nyina no ye bi ewo saso na hair dye no ye di ho dwuma ewo ho ntia do pay okọ na Seven Stone Barbering Saloon rajo mu ho saso na bra pm mo wo nyina ebebo na uti no ye timi ayi ne kama enso diamantia no pay no bomodi na fo ani chim na ye momodi ye nsiesi ye nya kama na bibia no entimi enko home service no wodi ho dwuma enti no so be free 0546 39 5984 0546 39 5984 wo fresh Seven Stone Barbering Saloon now no etimi adin sawo now tini etima be yine kama enso etimi edi amount ewo honum Nkoranza woni etrim ewo sasima woni amako healthcare no ene eboso saso na cha memorial park wa ene obehunu Seven Stone Barbering Saloon now tini etima yine kama pa enso etimi edi amount on this note no yere nsem ni sina legend Owoahene Acheampong na Adea Akye training na atowaso. na sha se fifiri gu anhwe ebi mpo bebobo enti sika kakra wo fa ko ye e ho niema ani bebre se hwe ebi mpo se gu kan ni mo an atekwa ne hene na buru sana se wo no e na mehunu se store bi ho na me bowura ho eniema ni na da you fi niema ni bi kan ho ana me pacho da bi oba pa eniema ekrokro ni wa me kofiri yi emom Atiko Home Stores eniema no bu afunti e na ma sika no to ne dodo om Atiko Home Store omo niema efe dodo se wo fa niema papa enu nti obi a wo pe fridge double decker tabletop ana deep freezer ice chest ya ye kan Coleman, size bia, electrical iron, microwave, washing machine, blender, kettle, rice cooker, standing and ceiling fan, modern digital flat screen television, a free 32 inches, copim size bia open. Na provisions a faster gari, shito, emo, anwa, local drinks a minerals, any energy drinks beer, foreign drinks a wine, whiskey, Irish cream, vodka, any dia kika washing powder, any semine beer di jadia sandy sinema, shampoo, papa, a frebro so ebusu home appliances, any provisions beer dear. Ubenya bi ho Atiko store akofa solo machines bia ba water ne fofofo me kire moto blue ya mudi bomochi spray ntosi cashew nut abrobe mango kube cocoa anka eni mfudie bia kuani wudua no machine ya wudi be spray no ne boa efukra Atiko Home Store was 0243 629295 Atiko Home Store. Tano factory price. Nananom emwaduma nyina afrosie die. Nanso woni enkankatese mu denti na esi nkanka hene. Abibire mu ha asoye atumi die bibiduo kasa yade ma yade bobirim dwane. Eye Obo Herbal and Medical Research Center. Obo Herbal for no die. Wono be expert e wo cardiovascular diseases. Onipa yakoma eda emu no. Ene duro ben a eboa temoja ma nipa kwa no nyina no. Eno ne cardiovascular no. Ena Ghana hanso die Obo Herbal ene ye expert in cardiovascular diseases. Eno ti ti yade a aye kwankro no na wo nso wonante kakra bi a na wabre na afi wakoma no ebo peri da bia wo de omoja broso no kosoro e bia wo nso wonan ne wasere etimi tutu ne to da yesisirisi da wo de ananse ache wo yam timi hyew enso na bibia nsie afei wo bo ene wo kwanti etimi twe wo man me kire wo se wo ni padua no ba bia ntini ne moja fa bia de akunini na wo ma bibiduro kasa mamu yade nyina adwane ene Obo Hebafo se wo hu akira kwai e wo sunyane krodua mu ha wo behu ye wo Zinco Road ye ben Divine Junction ye ni Immigration Information Center ane di hwani mu Accra ye wo kasoa Techiman ana Nkoranza nso Obo Heba asoye ni bi wo ho ubenye enupa bi wo Green Light Pharmacy Mosaic Pharmacy Edike Heba Odumase ana ba bia eto odubia frey wo 0245 700 248 ana 0249 761 508 Obo Heba abibiduro kasa
Media Sempabo na obia metie me say se wato plot na wia Adea Akye Ema Alala Construction and Training Center na yensi enwie ne prekomao se ope plot atonso a fre Alala Construction esi edan bia ema ankrankre anase company bia oye steel bending carpentry adwuma plumbing auto tiles painting any biodigester ne nsa no POP ceiling mpo ene kumino Alala Construction esi adan etono fofofo Alala Construction and Training Center pese obia nyansa no dwumanti ose pickle form ewon Nkoranza Acha FM Fabia FM Dero FM ena Sompa FM Edra Naje FM Tachimai Asta FM anase main office ewon Nkoranza Nation Junction hwa anase no wo Fabia FM opposite Alala Construction and Training Center ede ne ho abo MVTI enunti ensurachiri technical students moya building and construction plumbing anase tile no ubetia be attachment ewo Alala Construction and Training Center yaton plumbing materials to say WC taps basin pipes inches bia ene di akeka fre Alala Construction ewo 0540379381 ana 0249591700 ana so say 0246702306 Alala Construction and Training Center se ubesi wudan no a freye na yensi enwie ne prekomao. Grace Girls Medical Suppliers na kwase mabedon kranzaman eni nkura hodo atwa ho ahia nyina ni senti ni se wiase yesua kra yesua yiyare na Grace Girls Medical Suppliers muna mayese bi kokromoti a yetumi sam homo podda na makofa be fomfidi hodo a yede hwehwe nipadua ni mu etu yare ase free abrabom mekire fidi hodo a ebo yen we dada setenem emo ye pomidin no egira brane apomidin so ye adwuma konkura bata hodo moda roma mesi bibia kire mu anya ado de meka ne se Grace Girls Medical Suppliers waba or face aid niema wodo ni nyina bi ebi te se first aid kit plasters cotton wool mesi enfidia wodo edi akotene e wa yare sedwuma mu ne die ubenya ni nyina bi o Grace Girls Medical Suppliers surgical mask stethoscope oxygen mask eye chart scales blood pressure monitor pregnancy testing kit thermometer resuscitator bandage dropping bottle cane crutch antiseptic ene niema wodo pi abusu se tam Grace Girls Medical Suppliers a chia kwan won Nkoranza edura kwan no so Honesta International School ne die nimhwe bibia ni afra homatrofoi 0200705528 ana 0245372919 Grace Girls Medical Suppliers apomudin ho niema de wofun na wafum kwan Sompa FM. What's your Sompa 90.7 FM? What's your Sompa 90.7 FM? Yenina yetie Sompa. Yenina yetie Sompa. Yenina yetie Sompa. Sompa FM. Sompa FM. What's your Sompa 90.7 FM?
atiefoɔ akyɛdeɛ ye ntie wo nso kakra ajebo nyame yɛ adom a yɛawada ɛwɔ yɛ anim yɛe nti yɛwɔ ɛnɛ fie kyena memene kwasie dwɔbena wukuo na sɛ wukuo da deɛ koraa na adwuma no si nti mentie wo nso Legend me de masɛm yɛ baako pɛ didi nka no pɛ ma menkyerɛ honorable colleague right na me man no ɔyɛ adeɛ bi na ɛyɛ me ya ɛha yɛ kwan ho mentimi nka sɛ bi ɛnyɛ ade bɔne ɛyɛ na nyɛ easy sɛ wobɛfrɛ bi na wobɛka asɛm akyerɛ nipa no na ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛgye ne fɛ so yɛwɔ nipa bebree ɔda bi a meka sɛ yɛ politicians yi ɔma ɔmo bɛn ɔmo no ama sɛbisɛbi yɛhunu ɔmo huhuhu nso sɛ wonya opportunity na wohyia nipa no one on one sɛ ya wohu sɛ nipa no ebi ɔma ɔmo bɛn no no ɔmo na ɛha nipa no anɔpɛ ma menkyɛ Nkoranza municipal MC one of the honorable members amahu so obrɛ ne ho ase na onim akora ni mpanyini di hia na so obi pinchen ɛyɛ MC na bi obi ama mentia na no pai right legend yes sir o kan asɛm bi wo fidua mu na meme de da bia meka sɛ mafa bibia firi o sei sɛ o makunani baako edidi na obusu a right o so unhira bebu so correct legend sɛ bi ye nipa tuntum pempi no aba wana me ho kyerɛ me obetimi aboa me nti ono na me nkɔyɛ na doye ono na me obi a me fa nkɔma no tembi akɔyɛ sɛ sɛ bi ɔmo nsɛm wo bi no tembi ɔmo de ɔmo ho tɔ ɔmo but de ne ho kyerɛ na oni bi ne de tembi a ho kyerɛ na nti the rich will always be rich yes and ahiafo no so bɛkɔ so ayɛ ahiafo but ye kan nyina na legend ye nyina be heaven akɔ nti heaven na ye pɛ so akɔ no so ye nyina ye nim yara papa ba akɔ a bible mu sɛbi ebru free mu a ukoyo hu se judgment wonom no o si ohiania na odidi an table asem propro wampo o padia je so makrama ko tafre ni krum anana krum ansa na watimi anya asem propro wa na di no ebre bi duruye hu se sa na wi ase sebe unya bi na ya abo afoforo na eno ne bibi kwan ama ye ti obi ahwese nyame nhira no Saturday Sunday ye kwotena sorry dem and Friday you see you Muslimi for beko ye ko sire nyame ho mo a but ohiani mobroni ajanka awisia na okosku na tade atete na legend otu patem honom no wo aboa no yehunu wo mo da bia yehunu mo mobo anopa wo matin se tenkom obati odi kosku echen molikoko utim sa ampa ingredients akompa na hiani no ono no de wonya ebia leptin na ba akokra eno onom ya bia nka de hodi woni di biem wakai no but na Friday ye beko mosque ochina Saturday akwahefo ye beko Sunday omuso beko legend edien na ye ko sire nyame ho mo wo o se wanya ama onua no wanya ama me ewura o se ma na mama yes ti legend sometimes sirana ye pe bebre no e ya na bi da ya ye hwena no me legend maka enye tambia me kwa kwotena sofo anim so mo mpa ye ma ade bi o ye practical yes na se bi na me pade bi timon ma me hyede ma na mzi no e wo se me di bibi kwaje ade ampa me spirit na catch me se me nyesa ade no ko kon na scan kita me na me ade a me pe no me kan say me dey duplicate me kan say e dey coy glory be to God as me can legend we are nti legend e toda ye ma do ye nkan abrabo no ye nkai woni bi right e wom se wo ho kire wo de na nso obi wo mpatamu ho a wo ho kire no se nko ye wanka ye ayene because wo see the do nipa no ni see oni bi anopai oni bi legend oni bi right nti no ye ma adoye ye no ye she mama esta born nyumbi o se enye mmere wa hunu adoye ye enye mmere ade a eden sesi a ye kase oma obi esusu oma mu aye ye hodre ye no enye ade adoye ye da form na sabresu na awurade hira obi otimi ya adoye na ye bribi se ya na okunani no koba afode no sabe na sikafo na hyeda aboa wo mu sika no anu agu ho wo de koba afode wa asondem na ya bo agye ne so ba okunani no ne dia na aka na I think the Bible mu quotation ma try as a mekai menkai quotation no ba mekai story no is it abofo say enipa kwosra ma me bi na bofo no ka kire ne say omo aduane ni ma me no kan say
yeni bibia de aka ne mmore ketu no kura mpo no me ne me ba ye kan di na yedi wi a yawu akọ ena obofo ne say fa mayen na ye yeni and lo and behold no or the ma omo di ye and Bible say bepem ne ye de kan asem Bible say ma me no ne na de no ni bonu a na emore no gum no ase antu da legend won say da bia me kan asem we yes no breko kra ena eso na kokra no kra legend ade bia wo pen wa asase so no se bia de bibi na agi se wo sire bibi kura firi Nyankopon a wo de mpaebo na agi wonimi yakoma mu nimi ye how de but o say paimu ka kire no bisa no de bema legend bisa na u bisa na mpaebo activity any rituals bia o performance na wo no Nyankopon because you make I see you so I go school say prayer is a communication between human and what and God legend empire na obo no di GBB na enu na chi no there is a certain things that was so ye practical yes ye omo ye science omo ye home economics e dru ba bi ye omo be nu anuane na de ya kire omo no ya ye den ye hu sample ma qualify nice room da say eto da wa ho kire mu mpo no ene wo se wo ye papa de so wo awurade hwe legend enye se wanya buso nti na wo so be ye so mpa akyede because I will 20 cities I will be 20 cities indeed they are only 20 cities no so wo 20 no o man move 5 cities kura mpa wakuno where we are legend wakuno and isso ade hununya enti no obia enda sorry a e wo ba bia obenya ne moa enti no free sompa chade yes ro say fa wo hwemu bi nye say bia ye na ye yenti e na ye kasa bada busuafo yenim ne enti a ye ka we yo yenim say Ewrade yo katuafo ade bia obeye bia no obenya ho akatua ofa mama ntie wonso briefly na afi ye nkomra nanamo ma ye ma ya hwefo ne ye tiefo nso amo ade ba akompa manage ho ne se ohun se wote sompa esi billions of pa magege a mode aba betena ha no enti upie na wo to nso kura ye ton 30 pesos a wometo ama 3 cities aha isanse egu ho na nhira nkanya mesa mpa wo moto ma mo nso a ne motimi atua enti mutua ne saa no nyame be ma de yesusu ama mo no aba wo se yemmom na obehini yen anopai obi tie ya chewo wote sompa kunafo akyede no akra di ho nkomo akyere obi se onkotwero ne din owo ya obetimi ama nenso o mai eno nti na yeda so aye bom no wo ma ye nti na ye ka wo nke ye gya aka se nke ye boss ba ko mienu na ne ewo se eba no atimi abeka ye de no ho ama wo no ma ye ntoso obeka ho no ye betimi de ahwe wo mo a nke ye gya aka nanso wunya mai nti anopai meto nsafrɛ yewura pokudum ma ye mo wa mo nyame nkoso na wo ntretre wa hye mu saa wasanso nya best farmer na ano ewo Nkoranza tifi enye fu eno nko ho adwuma na oyo wasan dopa ye ka bayere pa oye ho adwuma nti sompa kuafo ahia sei enye menwanwa se enni gina na otepono no so bi fu eno nso no holidays no wo fam chen ba bia right sompa kunafo akyede waboa nti wo boa no yesi bi wo ho a woto peten na okoso dorara choro na kan ye ebi nso muamua boaboa no na ebekoso ahia no menka nkwa akiri ye wo man yi mu ene ete se obi apaki sika pa de agudem edoso wasen mpa wo de asese mpa matres nda so na wo mo de da so na ebi kokko wie abie wo ho opaki gu ho no obi kokko wie aye nanso de wo no de ne de no ebo afode no asa abiri bia wo ye from wakoso anyini wonu me ya defo ye hu se wo mo ya doye pa wo mo koso a ye from sa unhu ba bi efiri ba ye ba begum nti sa ma me no a wode emode kakra bi ne nwo na aka one ne be ka di eye abofo na doye no ase antu da besi na ase antui eno nti na ye wo mole wo ho sa wo mo ka di ye ema ye san na o mu wu ya nka ye nima de efre ne mole ka ye hunu nti wo madawroma nene emore wo ho nti meme de meka na
mede asoɛ me nuanom ɛwɔ amanɔne no so ɛsiane sɛ amanɔne akwantuo menim sɛ deɛ muteɛ paa amanɔne akwantuo ebi kɔ no ɔde ne ho kɔgyae ebi ɛkɔi no sɛbi anɔnten wɔ yere bi a yɛfrɛ na mana tua ka no ɛnyɛ asɛm kumaa nanso deɛ nti a wo nsa nka pepa yi Sompa kunafo akyɛdeɛ ɛne nhyira nka nyame yɛwɔ live wɔ Facebook nti baabi a wo bia yɛda woroma na mote fie asɛm ma wɔfa kwakudo nyinaa sɛ Sompa no deɛ metie mu saa meyɛ adwuma nyinaa meyɛ piece hyehyɛ ma so na metie mu ɛne hɔ deɛ moyɛ adeɛ ɛsiane sɛ ɛhɔ no data no a yɛato agu mu yie wifi no bibia gyinagyina so nti the system is working na yɛn nso yɛ ha no nso no yɛ system no saa battery nim ne kura yɛ na yɛde gyina hostel a yɛde ano na ɛfrɛfrɛ nti hwɛ aborɔfo no ɛwɔ hɔ a wobɛhu sɛ yɛse ɔmo de grant bi aba na yɛde ba abɛsɔ ahiafoɔ asene ɔn sɛ wɔn no nhyɛ da nso nyame twintwan sɛdeɛ yɛde bia yɛde aniɔden na ɛfrɛ nyame yɛka sɛ nyame soro ahema mu yɛfa no aniɔden so soro ahema bɛn na ɛsen sɛ obi ne kuna wu nipa wu a yɛsɛ ɔkɔ soro na n'ataadeɛ ne deɛ yɛde akɔ akɔsie ɛwɔ asase yi ase nti onya kɔ soro a hwan na ɛhwɛ no nyame nhwɛ no nti wɔn a wɔgya n'akyire no nso hwan na ɛhwɛ wɔn mo yɛsɛ agya bi wu agya bi te ase yɛka yɛde daadaa yi sia ɛda bi bɛso na wo no nso a yɛde bi gya wo a wɔntumi ahwɛ so no na nso kɔ na wɔgya adeɛ hɔ hwan na ɛhwɛ ma wo nti apai wo nsa nya nkan pepa wabu afa so a wotetetete wo broni kurom kakra bi ekuta no a yɛsɛ fa bra ne yɛnkɔ abi saa ma no fa yɛ Sompa kunafo akyɛdeɛ Sompa TV YouTube aborɔfo nyinaa nya bi nti wo wɔ hɔ na wo hwɛ a tie ne yie ahoma ne 0598 ɛnɛ tap send wo tap ho ya 559802 0598 559802 tap send wo tap ho ya wa send ente saa nso a bɔgye bɔ adaworoma zp ɛn deɛ ka kyerɛ kwaku sɛ ɔmfa ntom sesi anakɔyɛ Sompa kunafo akyɛdeɛ no bi ɛmfa mma no na wo gyidie sɛ ennura afeda a yɛnsa nka no na ne nsa akakrata a ɔyɛ adwuma no over ɛna apart from wenu nyinaa no woyɛ adɔyɛ ɛbɔ wo nkwa ho ban yo papa because Bible mu meka yɛ sɛ maame bi sɛ ɔde dɔkas o sɛ ɔde owuiɛ nokre banadɔyɛ ne ho nneɛma na ɔyɛ ma nipa dodoɔ ntina nam so ma yɛnyane enti no adɔyɛ no nyɛ adeɛ bi sɛ bi a bi ɛyɛ na meyɛ bɛ ɛyɛ gyidi ade yɛ firi akoma mu na bra bɛyɛ bi na nora na brada Philip kan sɛ uhunu mobroni mɔbɔ a wɔde fɛ erade 2020 saa da na Good Friday da Yesu ewu me wu ye hwese ka pa na nhyira nka nyame sɛ deɛ ɛde nkwane san baeɛ no ɛyɛ adɔyɛ ɔdɔfoɔ ne kɔfa nkwa no ɛde baeɛ nte saa nka ansa ama bio nti adɔyɛ deɛ sɛ wotumi yɛ a nhyira wɔ mu papa mami ma brada nso akye na yɛntene taw na afei yɛwura nkɔmɔ no mu proper na nea yɛkeka nyinaa no yɛdi nkɔmɔ na ɛbɛba bɛwura mu bi ɛbɛba bɛsi mu bi brada good morning nana na apom right adom nti ma yɛntie o ɛmfi ha ɛnom na yɛnye wadwen kyerɛ Sompa akyɛdeɛ no yɛgyina mu nyame yɛ adom ɛnɛ na wɔtweɛ na mesɛ ɛnɛ na wɔtweɛ yawada a ebe na kyerɛ sɛ ya wie ama bibia ayɛ kama ho nkɔmɔ na yɛ twetwe ya because every nne kɔpem ukuada de da bia yɛbɛdi ho nkɔmɔ ende ho nkɔmɔ na yɛ die ma yɛntie wɔn so mfiri hanom na meda sipi na no pɛ sɛ wa ma yɛ sa akwanyan na yɛnkyia atiefo nyinaa ahwɛfo na nanom asɔfo mpanimfo wɔ kuro yi mu ɛne bibia wɔti ne yɛkyia wɔn pa na me oha na ja wo so mo e wa ha dodo no wa ntem so metie ani mo na ja enti dem se me no so aka ho sa me Sara deputy enti ye ho na makotena ho na ene ne tumi ama me bae le me giri se Sompa akyɛdeɛ emu nhira paa no ye kura ye tena ha no pa bia ye de ama wo na wa ba be ye bi ni wo na oba be ye nyina
because nsɛm a yɛtena ne ka na o maestro kasa obi am to na metie saa na say asɛm we de ka bi na nka wa koma de a ɛne heaven de to adwum because nya de abɛkɔ bi because nipa the highest wo wiase manipa yɛ kɛseɛ ɛyɛ nsɛm ade manipa yɛ kɛse onipa su ne ban de nyame de hu no ɛyɛ asɛm epie firi nanum ɛdeba nti yakɔ asɔre a wo sɔre anɔpa wo bɛkɔ asɔre methodist wo giro wo saa no ka kyɛ wife sɛ sister ɛnra na unum sɛ yɛbɛkɔ asɔre nɛ ada na edu sanze yakɔ afei no wa ha sɛ wo twitwitwi ne ma yɛntam ne yakɔ ani abere wo bɛba no mfa sika ma wo ba mfa ka ma ayi kura de obɛtena abosome so agya abɛgye wa de ade asɔre a yɛkɔ yi wo mfa hwɛ ma nanso yɛkɔ a asɛm wa nipa ne bɛka no yenya bitu yetrim ne ye hyase de ye ne bia ohun sunsun so a ya na okra ye nwanwa sɛ asɛm keke de ka kyerɛ me o nyame nhyira o nyame nhyira so ento banku enso so ogitum so a ampa nhyira ne ye dai eba nti de yes ento obu the highest yi pa o nipa yetimi de mawa enhu pa anasa ye kese pa ɛyɛ asɛm tunu so hu ta kyerɛ man akwa ne mu nyina ne swa nanso adi sɛ gya ketekete nsrama no na atɔkwa yem o ye ba hyi ne nyina enti mo kura nsɛm anopa mo tena se ameto ana me tie bi kura personally I was so touched look at nsɛm na Adea Akye Abia say nipa na kwa heaven nyame hwɛ no de o wasase so hwa na hwɛ no na se wagya ma yɛse ye ne hwɛ no nso yayi ani na de ana meka nyina sɛ de ama Ghana nyame som ne Africa ye den pa ba kwa result no mu hu no ya na ɔma ɛwɔ fam especially brother nyame expectam so ɔmbɛma no ɔmoma ehwanimu de ne dɔɔso nti na ama ɛyɛ so no ayɛ denden de amuhu result a obi atimbo wura mu no but abrochi ne ntisa abrochi no obi okra ɔtene baabi ɔkɔ asɔre bi abɛ twice or thrice a year enso so ne fortunes a wanya no otumi kyem bi abɛ tere no retu akyɛ eti ubahu ne sɛ ne nananom ne mane ade enhyira no betia kom so mbɛyɛ ne ma odwene ho a wonte ase enti de ɛka kyerɛ obi bia ne sɛ media o made meti ba bia yɛ ma mekɔ hɔ because omamu onhyira kyɛn wɔgye na I have experienced it me o man de me nam enti ba bia meyɛ bia na ɛfa sɛ na wo de wa ahwe wo de adwuma yɛ ne wo hyɛ ase na wo so betu kwan akɔ amanfo aman so wo takatua yɛ de ma wo de wa aka no kru yɛ hyɛ ase dada de ya na ade yɛ nketenkete so bi yɛ bia na wo tu kɔ amanfo aman wo yɛ de na wo kɔ ɛsɛ odwe ho so ate sɛ to bia wo hwɛ wo makora kwan afa so wo hwɛ wo mo a obi kura hu ntwoma obi ba sɛ ebusafo ya na mo frɔ na mo frɔ na omi sɛ wanya be million bi da ho na ya wotwe kakra I'm telling you say adoye a afuru akuma ma ho fama through words through osom ene se kakra wo so wutimi de man no a ne timi boa ma wo ye niema wo se ya na nipa bi abonde ko bu odefo enti esero bibia se de e kan se brabe kan wote wo ma de a ko ho wo be se onyam som ye mmere ansa bi wa pa wunya wa bompa ye tin se wuduru sa bia na orphanage o yonko wadamfo bi area ho ne ade se o releasing na se o man to me bi di akire na de niama bebreba ti niama mu ye dima opa nka de se nka nipa ye first ne se obehwe ba bia ye ma na nka wa ma na wo yes ade na am tell obu okra no na ya block bi ko na yira oni mitifie no ne nsa chi ede won so enti amon so da bia na brabo ne ye denden o dwen ho nte ase o ye dwuma pa bad sika do wonya nti o se ye tu ne nsem tokuru ntu nsem tokuru utiri mu odene ebra ye hia bibisi o se agifiri ho no twetwe wonan ase enti eba sa na wo so nyame be bibia ma no so twetwe ne nan ase enti se wa hu sa spiritual secrets na ebo ama honam ni aba bi content na da bia bon se na ase da ase wo adwenjini bebre se oba se wunyam so ye mmere asan pai bebrebe tons bebrebe bible yi na don broadcast na na machira na de da bia so obeje dia ene be ye dia ma pa na wo ye wanye se obeboa na wama obebie wo nsem a I'm telling you say wo nhyɛ da ni bibi kase bia da ho but anytime bia wo se ekobia abekɔ ade bia wo se bia abaye wo kra wo dwene ho a wo nte ase wo na mu se sa abasa bi di wachi e se wo dwene nipa ho nti no e manyame so odwen ho lastly de nti anyame e de manipa ne se omo ma no ya na nyame de ma omo ne se onim se ode ade ma no ono nko a ni anu nti no ya na omo ma no omo bebre everybody a wo ye true giver nana wo hia na ne srade ye dɔɔso ni nipadua se ogina okra na hwe na wo se nipadua akra dane dia wo ye stingy no hu na wa bada do I'm telling you so ne bia na wo se ahye no say tam enti ya ade a eye
spiritual yi ne ye kana we ne de quotation waka bibia ye clear de Bible kan na obia so oni mi tie bia di adanse ye se ekunafo ni nyanka ebinum adum re bia na ya no mu hiamwa anke ni se nka afi nko akra na ye nanso agya ye se bi se wonuma na otu bia eben se nka everyday bia akra no ye penanke ye adoye nti we na bedu afi ya awie ye nko ade o mabambo bi wankasa ade bia ope ne ade bia nyame betimi aya ama wa wokra wani na so no me diri se wodo ho bedom ya erade be emamu wa yinshira why na age ya asem kan no adi na asem na wie ye ne se sura awurade onyankopon adi ne mmaransem so we ni nipa nyina asede enti anopai ya kan de ya akyerew ofa ebeboa wa amfa amenim se ya kan ne yese ye kan ede akyerew Facebook messages no be aba Kusia Salome or say thank you, may God bless you, amen. Azeman or say or the Azeman Ventures Chronom opposite market no or say or incoming unit committee member or electoral area Edema and Temu era Bano Isaac wa born address in Yana wa Kuti Exodus 14:14 ewo ho enom wabeka inflation ho asem yeda se wabe economy ho nsem bebre there be one kind Sompa chede Holy Rasta ne die ne o say God bless you watching you live in Libya Sompa papa ena obon nsem ema ye ne ewo ho yeda mo ase se mahwe na tie ababedu sabre yemra asem na nkasa ne eda pono so ne yasem ne se mpanifo ka Galatifo nwoma no so aka eye kasa ye taate yase dia onipa guo no enoa ena otwa sa kasa we abribia na ye nokore se dia onipa guo ena otwa sa kasa we se na sida ne ho de ya brabom sa kasa we sen ena hwehwe ene edan ne ho adi ade nyina mu yepese yedi enkomo ewo asemi eho dia onipa guo no eno ena otwa sen na usite sa asemi yase na eye nokore abribia na sa asemi we nokore ana ewo enkomo emu abawa mamenti wadwen kire enfri ha enom abribia na sa asemi we nokore se dia onipa guo ena otwa yo na medase akoso achia Nkoranza mani yetie fo nyina edo mo setembia omutie Sompa na asem we de bia oto asa ya be si asem no muodu na tetefo no omo kan asem a we de kwa mfa nse Nyankopon kan asem a oka no abebuo mu na bi wo ha ye dandan so se ne udua no eno na wutwa no me kire mu se ewo ho na ewo ho no so nye biribia na eye adwuma ba ye nipa famu no ahu aya bibi wo ha ye pe no ntentem se bia memfa ne se Bible mu se asori mu se makwa asori matua tight ya nso beduru ba bi no na ahoden na befom na mintimi ntua biem nti ebeye se ma mintua me juice ni me nemanti ye asori ye de ensie me bra me makwa me krachi eno ye na emigu enu so aba na me ye den mi twa bi se matua ba ye ni perfume ni e be kan se ye mfonso ana ma ye na emigu so aba na me twa ba ye ko Nyankopon anim di a enye asole e be sie mi na be ma nya heaven why then akọ nti ho no na emigu enu metima twa so ho na ye ba ye yasetena yi muso a se me esi so abaya me esi so me masama na me ye bibi a ye den ye tembi a ma me ka kire me se ku ade a wuye jayo jai minjai da cross ni ewugunu so aba na abeden ubetwa na mentie afi na makonyem na makofa anyinsen aba na na ema nkoye mame me classmate for me hunu ebedu ba bi ni classmate for me hu ba bi daka mu bi akọ school bi anya na so ne de ba ya na me se mangu aba pa nti ashase na me start ye no nti me so akra hye mechi mini hwe sene mi gu eso aba na ma den metwa e na na me classmate ono o mi na ni ko school no ono so ne ogu e no
so aba na waye den we twa ne se ne wo kus o charge a wo GP na wo ye adwuma a wo ye den wo GP na brabo asiniye nti na me fi se e wo ho na no krese dia uguo eno na utwa no kore okay no kore mesen aba ona ya ba bebi sabio se abribia na nea uguo na utwa na over ma mentie won so enfiri he ene asema edadwa no enie die waguo no eno na utwa sompa nana sambo eno ma me bi matia die waguo no eno na utwa die waguo no eno na utwa 90.7 FM die waguo no eno na utwa sompa what sompa right on kwa sorry soma yes or som ene sompa okwa sorry soma yes o de kan som no ho na etimi wie peyo pa sompa nana ye uguo no eno na atwa right so wo som papa wonya akatua papa wuyi wo yempa esom na asom ne yie se ti bia benya akatua papa hwe ma yemfa sekuani ekokogu aba eni kan yemfa nto ho ho na adua buro na okotwa atokoda obi nkonkodua banche entwa bode de obeguo no eno na Sompa FM aba na betwa okay medikuani na yemfa nto ho obusa se de uguo nyina na ya utwa na eduba bia ubegu kakra bi no watwa pi eduba bi nso timigu pi no watwa kakra bi ni nyina no nso ewase esan se adwuma ye so ye wo ho no wanye ene nti na wantimi ntwa de yeso utwa ente sa na wo ye adwuma no fenchem de ya na ugu ye no ubetwa na wonye so mfa so eno ye bra ye de sha abrabo ase ni ye de kwa wiye abrabo ne de da asebo a ewo na wiye ne momo sha ase a kwan abefa so bia no eso akatua beba de osi so a osi ono no de ne nsanka ne nanka wonye bibia ye besom ne da ane ye besom no ne mom asomfo ne yiri ho sompa ne na da pa da di esan se wono a wontimi ntwitwi wontimi noa na watimi aye de wo hen enti bia je se o depend wo baabi right de odua ye no eso aba otwa nana miyi akuafo de ekura de to nchen na abawa ye mfanto wo kire se wo ye mema asem a de abeguo bia obetwa ugu ne papa mu a obetwa ne papa mu wayi wo yem na waye se adwuma ne de obeye se ye bema wo ye ma wo ye adwuma no de ma ne nim so o ma obi da nanso wa mama amanfo na wugu so som wayi nani o cha o ma nanso wonkasai wayere wo ho ye de wugu no se ti bia betwa da wonhyira beba obeka se firi se wo se adwuma se emfie duni wo misa meka pere kura da de bia nso ba adwuma mintua o kada da wo ye adwuma enti giwei ye da ma wo esesa hyebre dia ugu ye de twen ye no afi na aso aba nti di onipa guo no eno ana otwa na badu mu so abrante bia na wo pa baba wo bia ware a ye ma na kosom ye no osom wie ye no ya fa baba wa na ama no nti abre bia na de uguo na otwa na nana osom wie ya ya mfa ama no eye bibi ntira nanso osom wie ya mfa ama no de na ohwehwe ni nti osansom bio ansa na nenseka nti obo ade na obo ade nyina no ehunu akoma ekura no emfa ho ne sabio ni suni ne ban a ode hya ase ye ka saa abakosam no ne ye dia ya eno ne wiase mfitian ase ne nchichemu ne bibia ene ne som ahodo a ababa ba wiase nchichemu ene ne bibia bra Jacob kosom saa som no a ye de yira na nkanye ono no ope ema ano no
papa no nso kyerɛ sɛ yɛyɛ ha amammerɛ deɛ sɛ panin nware a kuma nware ɛno no nso yɛ hɔ amammerɛ ne nhyehyɛe nti sɛ wofa nhyehyɛe no so nko ade a ɛne ɛsɛ ɛte biara no deɛ awoguo no wobɛtumi atwa ewi a yɛde ketewa no ɛka no ho no yɛnhwɛ nkora a ɔbɛwo wɔ mu wiase na yɛnhwɛ baabi a aba papa no ɛfiri baeɛ deɛ odi kan ware no no a na nyɛ ne ɔwɔhwehwɛ no ne mma no ɛyɛ nkora a sɛbi wɔn kɔwura nkora a wɔn papa dwan na wɔn akyi bi atɔn wɔn ba wɔn se gyata akyi na we wɔn kɔ a ne yɛkum bi awe wɔ wuram hɔ yɛba yɛ se mmoa no koraa kɔ adidi no sisire bi baeɛ na yɛdwa na yɛyɛ kɔɛ na deɛ aka ni wɔn di ntorɔ saa nanso deɛ no ɔyɛ sɛ ɔbɛka no korɛ no a akyire yɛtɔn no no wɔn na wie saa bɛgye abusua no nyinaa nti deɛ woguo no ɛno ana otwa na agu ne papa nso a wobɛtwa ne papa na ebia adwuma o na wafa ebi mu yɛ adwuma no wɔn deɛ ne deɛ a wɔhwɛ nyinaa ne sɛ ne bɔtɔm sɛ ɔbɛyɛ a ɔbɛsɔre aba adwuma nyɛ hɔ no wɔhwɛ wɔn sese obi biara deɛ ohia ne sɛ wɔbɛte sɛ bere sɛ ɔwɔ sɛ ɔwɔ hɔ na wɔyɛ adwuma no ampa wɔyɛ na wɔyɛ na wɔyɛ waa wɔhwɛ wakoma mu ne wotiri mu ahụ sɛ ah sɔsɔ paa ne yɛtwa me condemn ɛne yɛtwi me still yɛmfiw nti wobɛho sɛ adwuma no a woyɛ wode yɛmfa yɛ deɛ yɛmfa nto ho afidie biara ne hɔ a ne boɛfo wɔ ha afidie baako biara no asɛ bi wobɛpagya ha na yɛ obi dwetire ɛnso sɛ watimi ayɛ wei nyinaa na wɔnhwɛ wo yie di a da korɔ pɛ wobɛte so oh ɛgya atɔ edwa sumasi mu o bibiara hye na obia moamoa sika so de ahyɛ baabi yɛ de ɔde ne yɛ adwuma no mpo wɔsoma ne sɛ wɔnkɔtɔ nsuo a wɔgye nsesa na ne nyinaa se deɛ wɔguyɛ no wɔtwa ne mu sɛ woto peteeɛ na ɛkɔhyehyɛ baabi na ebia ho henhan no na obia nso tumi yɛ deɛ wɔyɛ a ankaman no mu kora yɛka sɛ ahokyerɛ bankeni hɔ ɛsiane sɛ wo sɛnde 100 cities biara yɛte 1 city enti de biara na naba keifa bɛsɛnde 1000 brother Philip asɛnde 1000 na apama sɛnde 1000 abawa sɛnde na yɛte ne kakrakra na yɛkɔ nti ɛbɛnya bi na yɛde yɛ biribi ne mmom sɛ wo nko a wokita 10,000 na wo sɛnde a yɛte a na wusu nanso wobɛhu sɛ deɛ yɛte no ɛnuru 10,000 no nso na wusu ne mmom ne ɔno nso bɛnya 100 no yɛte ne 1 cedi a ɛyɛ adeɛ no nso ɛnha ne kɛse saa ɛsiane sɛ nyɛ ɔno a na bere nyaeɛ obi na adom no nti sɛ yɛte so a ɛnha no nti anɔpa yi meka deɛ aba bɛsi sɛ deɛ agu no ɛno a na atwa Sompa akunafo akyɛdeɛ no wode ɔpa agu bi hwɛ sɛ wontwa deɛ waguo no ɛno a na wotwa yɛbɛda yɛwura apam ase bebree ɔno nso ne deɛ ɔde baeɛ ne adanseɛ ma mentie wo so mfiri ha ɛno wotie abaawa ɛne ɔfa wɔn confirm sɛ statement no ɛyɛ true deɛ woguo ɛno a ɛna wobɛtwa enti memisa wadwen na medisa ɔfa sɛ Bible mu abrante bi kɔsom yɛ sɛ ɔsom na yɛama ne yere ɔsom wieɛ no yɛamfa ɔbaa no ama no nti abere bia na deɛ woguo no wotwa anaa yo mesa da ya wasibim na mada yetiefo nyina nso ase deɛ woguo no ɛno ana wotwa no ɛyɛ asɛm ɛda hɔ but ɛnya abere bia nso na ɛtumi yɛ adwuma adenti na mekasa obi ɛwɔ asɔrem ɔde ne ho akɔdwan asɔre ne nkwan de nyinaa ho maame panyina asɔre de bia nopa ɔbɛkɔ asɔre ewi ɔbɛkɔ asɔre anwumro ɔbɛkɔ asɔre gye yanye crusade no wo mu bi agye sɛ asɔre anka sɛ yɛ kɔ baabi sɛ no wo mu yɛ kɔ chaache de no wo mu bi bia wɔde ne ho gyim so sɛ nipa na wɔde ne nkwan nyinaa ɔyɛ adwuma de menka sɛ ɔde ne ho to asɔre so ɛde ne bre nyinaa asom nyame ɛwɔ no krem akɔ asɔre no 90.7 saa nipa we wɔ hɔ fa ne sɛ ne kuna awu ɔyɛ kuna ni ɛna mo yɛ asɔre kuo kura fa ne sɛ kunafuo wom ɛbrɛ dodoɔ sɛi ɛna asɔre kuo no yɛtimi ka sɛ yɛyɛ afɔdeɛ bi anaasɛ yɛgyegye bibi kakra ama ɛkunafoɔ wɔyɛ asɔre ɛntansi but yɛtimi bɔ sɔfo din ɛde gyegye nneɛma kakra ɛkɔma sɔfo
maame na aba na okwa asoli okogu ye no wontwa aso aba wate dem eche na se otua di usotua tight se na menu aba we kan ebedru baby no na ho odin sem no ekofom osa akwan no so eho edin yimu ba edi discrimination na eba no maame ne ebe bi be ware ana obenya bibi e wosa asori bebo na chidom o ye kohwe ayimukula mpo ayi de no wantwia abana donko de wantwia we de wantwia mte ne ebe ya nka ne aye ne bibi ho ne agya ho ne ye ko obi ono de bia no oye sa adwuma no ebia maame ne bre na wode som asori na wabenya som faso ni sika ankomu de but ono na futuo ni na bia ne me bia oye wa asori no wo wabenya som faso but edru bre bi na ono ne nsem ekọ fom na woni bi ni de moye ne niema no tro ka sofo de ne abo na bomu ya jeje niema sofo ne nsa wo ho ne nan wo ho owo ma a o metimi aye adwuma e de ahwe no no bosumi ebetwia ne ka na yesa abo afode ho ayi niema bebre ne yesa de akopi sofo no so na ne maami kunani bi te ho ati ni suo enye so mpa ache de ne beba kokonya bi wai nti ne awo pesa wo kire ne se asori na maame no kọ no eyekuo na wadwan ye join kuo se ye de som ye ho nyame nhira wo de be maye wo yewu achi de ende wo no nyame asase so no ye hwem ye nyiyimu ti se bia maame no ba ya wanya sididu antue anti no ono sa asem to na yesma nipa mienu bi ya mana koja no obi nso de me na me wo ho na ye bo afode me yi 100 million ni abo age me so ene de na dom ni me ka se me bakura na me tu ni dia na me bakura ya leda hospital abo ni pe be di mechi am yakohwe me ba no e ma ye nhwe ni mu enti baby a me point no me ka no asori kwan so no eni kuo bi a join ho kwan so no enye de egu bi ya na ye twa but eba na ye society eba no ne wa wo frontem ene bra bi a wo beda na di wo society no eno ho aba de wugu a wo ye den wo betwa wo ye den aba na wo begu wo society no se ne nipa bi ehu si wufa esifa se o nipa smes wo nsesenka na nakra na ebi a wabusu ni peso ware mi abo nse ne a say di ni dada o nipa smes die otise eno na ya aba no eno na ya aba na wo twa nka se wo di bone na kodu to the extent say ebre bi beba mo atwa ho aba but wo ye bibi a abrabo a wo bebo no nne no unya so aketua sanso e de bebre ochina eno eni achile sao se ne obi che wade a wotimi da na sinema otimi ne so nhira ne otimi sunya so aketua papa ne ntinya abrabo bi a wo bebo no society na echile wo nipa su a wo ye no se wo ba abrabo bone a unya so aketua se ne se pepe se ne bible ka ye no pepe dia nipa guo ena wo twa ewo ye society but e okuo bi wa akojoy a enye di ogo na utwa se na me di asori ye mfato bono ne enema bi wo ho a ba bi wo ho a wo nya abre bia na ugu bibia utwa utimi twa debi ba bi so de ugu a utwa se na esiti pepe wo for you no aye ho ne ho du ba bia wo betwa du ba bia wo ntwa all right ye da se bebre de waguo no eno na utwa adanse e na wote ne nka no ma mema nana ba ache na afi mema brother Philipon so akwa nana ma ache na apom te sen Inua mejo so nyankopon humobo me ho den pa se dudu okwaban no ye da se ma mentie brother Philip na ma ba ho na afi ya ma afrefo no so awuramu kakra anope number na de ye adwuma ye 0598 994994 dia onipa guo eno na wotwa wo bible mu eye kasa so ayeta aka ewo yasetena mu na yebisa se abri bia na eye nokore se dia onipa guo na otwa na senkra na esi da ne ho adi ewo yabrabo mu brother amentio na meda CP na no pa man pa chiro ma dwene pa a very interesting topic that I don't see no asadi ade na watia tu ko da bia bebu se bi was here Sompa ne ya katia pende me we but I think that is good the direction of free buy and media ni woni say sa and some way say no ya na yanyintum say I don't know how we say it but English is very figurative of speech I say e jinoma bibia say wo fa no literal fa na tra dia obebere wa o fa na tra obebere
said the Bible can say mpanimfo kan enye trantina asa aye kasa bebu be asa kasa ko bi kind of the kasa ko no eteki banyansafo na watimi abie manyasfo mfaso ntina no kasa obi Johnny Kuni and they wetin Johnny Kwalu so big time because wo fa ne matra ye mfa ne matra sa sebi obi o 100 million enye sebi onim se de ye disky o onim de disky pa baby I also be 20 cities now no fi say wo de koto bia nambia betia di ne be 1 week 100 million ko de can business ho a e bia ko betia konanim but wayi e de ayan hye student why smarter than you nti de na ma me kasa na me hwe who read all the scripture bit so Galatians chapter 6 verse 9 now who tie scripture na wa the to so na last one o kan say me say nyo kan nyina say ya mre a what the condition about down into obi obetia ya de na wabre obra katua no sanka it's part of the principle yes into I say let us not be weary in well doing for in due season we shall reap if we faint not. I want to dance here the anybody one yes strategic ade no se wo fa ne trase de aka de enye saa ne tie your niema mi no your expectation ene de ebetu nipa no kwasem se de wani naso no ekwa bia befa so aba bia no uyo okay bema se me bo amanfo bia me fa amanfo mana me hwom fa amanfo mana me hwom fa amanfo mana me hwom obi ama me hwe menya katua one day me wana mbaba ko frem say daddy ma they say me here adwuma Bank of Ghana he na wo de okoye de ho na what about no see oh papa bi wo see be 19 one wo betena Nkoranza na wo bo ano ne Peter Bugiri is all bank no fa no ani age you didn't expect it but why you now hear them faswa bro baby I won when that so say enkade a me yim pese menye sika na se sika na ma ya na de abambuo kra de eba enu nti na kuani no papa Japan ka se bi ono awie ro sa ka na ya say obu odua bebre na wo hwa ketewa bi because adwuma wo so ye wo ho no wanye nti enye tra eye kasakoa kasabebuo bi nyansa kasa bi ne yaka nti ejina wo nipa ne se wo be pepe mu na wo do na asiye enye sa wo bedua ba won sanka bi ko enim akuafo bi ro madua de a madamfo bi okodua beans beans ne ba kama flowers die waguo no eno na wetwa sompa wanya ba kokra nti enye nti enne no ti akuafo no omo ye yom community say omo wo agricfo no ye de omo aba omo wo kwan fa so omo che best farmers no enye omo awododo wa chira mvichira na nya best farmer no ye wo na wo use technology banka person ga dia hye feme no aso dia hye na dia etimi ye na dia ye ba bi benya bia ye pe because na subsistence farming be na wo so commercial ye wo tractors ne niema wo so de ka ho no se wa anfa nka ho ade open no nsa nye de enka dia meka che obi ya ne se ye dua ye twa no krepa but adwuma wo so ye wo ho ade bi wo ho no the condition ye wo ho no se wa miti a ida so obenya ketua bi anase wonya pipipia in the advance o tirim so madua ntime the black man way of wadua obetwa no I will not go that level and abrofu no so way bi o mfese madua matwandia I will not go that level because abrofu no so mo ya ade amawa ono onye se bia befra chira bo nti di efri na kuma mu no aye na ode amawo but won se wo ha ketua ne ba mo no atan be realize oye na yin so bebo amanfo no so onya mo aba mo anokwa ne mfri wo na ya obo mo no mimi ni nipa bere san wo mama bo mo pa no emfiri wo ho obi a menye hwe ma no bisia no otimi ya madoye na madwene ho sa ade die eni se wan hwe ya wo expectation ne die se wan nya hu adwuma wan project wan sheda anya if you hu kra no unse ken ye be o munya ko ba for ye baba ko die ni so ye e chese ba ken die no ono no wan strategic obi se e be no nyame ni so wo ridi babra nyame ni so ne keke nya ni so keke ye owoniema bi a oye kan se enkwan obi ye na de onim kwan ne ye spices bi obetimi de aka de ne ho a ebe da the same ingredient de ma nipa mienu but se mixing won de anya mixing ni ya ba ko de ebe da che ba ko enti na de me kan se mfa nse utrim no abon pa do na no sa che de frame so o si aba bia die e de ama betwa ye nye ne sa adibu a ye ho adwuma adibu a ye mfenti adibi ho no ma se wo ye intentional about the open no enye sa nana me de se ye fa na trase udua ubetwa de nka wo niema wadua na nka wo so tuo na wutwa ka wotwa bebere wo but the view ho no afi no realize adiwe se sanka me di we kan ho a me di twa to no na me obi ni go no se papa we are very kind or you over kind na so somfa so no nyae all kind am say their own position hu yi na busa anse o musa ne papa say priority pa ye say si ye se wabo amanfo makwa brochira we wanyini
have you thought about say bia makachi ni say me made wo de say onu baby asem serew me be say me ma no wo do mu tu kwan ma me ebo ko ni nipa no ko so mu kwa ye adwuma on kan de openye de enkyere no na nyame cross ye mbisa na yensa beka nse wa nya priority a sometimes man for the fa won bu ani tiri mu oden ba na ye wori pa bu wo bo nipa 10 dia ba ko bu mu a e de wetumi akai wo but sometimes oba baby bia ma ye kra na so na say ye wo dura say do do wo mama ye obi so betumi aka obi kwati mbusa ade eye insignificant e de ka chiro bibia say ade na ye ka say wudua wutwa no said ye fu no ye no ye no na yetimi nya mfaso no saa na abrabon so wo ye na afa de ne tra enye tra saa eye ene ma wo so wodomu asuko na wan no mu asuko a wan hwe adakubu a wudua wonsa de odua ye no untimi ntwa de wo pe no anase emma time now because you are not rightly positioned. That is me outlook or sad way. Me da se bebre brother Flip na ten nka no. Die waguo no eno na wutwa sompa. Okay. Enti anopei what brother Flip nka what apam what abawa what adanse so nka. Nana ba hatena se nana mayintie won so saa kasa we ye taka we yabrabom wo Bible mu na ye bisa se abribia na onipa twade a waguo na saa kasa no kora de onipa guo na wotwa no eye nokre abribia 90.7 FM yo me da seminua saa kasa no ye nokre na bre no a wo kan nipa fa so ene de nipa de sebe ntempe ehwehwe na wo de bisa abribia na se obi gu ni aha no okotwa ne baabi a wo ba de ehu batwati ase nti eho no na ya na case no wo no right na adanse pese o use we bi but wantimi amfiri mi ni yi okay na opese o kire se ya asema mpanimfu aka te se de na no na ye cash chenche so asem no ya asema mpanimfu aka enti entena se emma obi mfa sa asem no mpirichiwu enna ada wo nyi wajapade mfiri wo nsem kan kire se wugu betwa right the na dance pese o kire pa na ma kire no nti she was making a very good point yes say the position of the point na ontimi clarify no hoye and it is true mama mfam free bibi to say sompa kunafo achede a ye de ebe obi beka say obi a ono free na busue mu na oni bi a meme kwa akobo no de mfaso be na menya free so to wani na hwe wo abusua wo a wo ne me ne odi nkomo na me bisa we to wani hwe wo abusuam sisi wo a wutie mi o na hwe sikafo wo abusuam na bisa ho se esikafo wo abusuam kura no omo ne boa wana ente sa nyankopon ansiesie ni sa ohan timi to obi so na wafa obi afiri baabi so what I say na wo de na ye ne ho yie sa na nyankopon ansiesie no make I say one time bi minya contract bi ema omumma me big offer power radio me hwe no na man no offer no de ma me ne staff no go ntu omo kasa na me ka chen say offer we de o de ma me am kwa wadumefo no be time me so me ye madwuma kakra credit nti me mpe sa ni pakro na onti me hu ja owu o me ho no minim ni offer ase o ye radio na bi a na offer ase no so kra me so mani je ni voice ho but one farm man offer ase o chusu me favor na ye kan bi no ebi ana magu ba bi a anase ba bi magu abuild me ho aduru no na offer ase no nduru ho but what I say enti obefa ne say sompa kunafo achede no sompa kunafo achede no me ka say ebi ana na moma na no nkasa ai ebi ana sompa kunafo achede no wo wadwe ye wo say mede bai edi enkra na menya eden afri so hey mama mamu big example ugu a utwa no asekere nie die waguo no eno na wutwa masru you are found of doing that who distracted or too much onim na me service phone ewo brady na me hu say menua bi no mo eba omo ye tu baako etu kwan na baako so hia mo very serious nti we na obae no na o se ifa menua etu kwan o na kwan be fa so kura nya no se de be obema ne misika no eden ni phone so asai na me yi phone baako na me de ma no
nti mi yi phone ba ko amede ma no ɛna owie na ɔsɛ menye nam sɛ wɔnyi su kɔpem sɛ ne nua no bɛba menim na ɔba bia ye friend na na aboagye right nti menim na ɔba bia no me de ma yɛ no papa no me kɔ me baabi about 2 years na me ba Nkoranza ha ɛna woman bi so ba me hɔ old police station hɔ na ɔno nso anya phone problem na me service man no nti obisa sika ɔka sɛ ɔma me sika na me sɛ ɔda bi we de anya adwuma bi ɔsɛ me sika nti me yɛ okay ɔmfa nkɔ nti me ka sɛ me yɛ okay no no sɛ ei de wa wote a wotan nim adwuma sɛ deɛ wokɔ Akra wobɛnya sika paa o na me sɛ Akra me agasa me so anyina na me nyɛ obi a mani gye Akra na sɛ Nkran baby sir mani nyi hɔ tena because me family be brain hɔ right na wo advice me sɛ me nkɔ nti wo advice me sɛ me nkɔ no na mbisa ne sɛ na me kɔ ahe na metena because me nya de a me family bi anim sɛ me ba hɔ no sɛ oh me ba ɛwɔ Akra hɔ wokɔ a wobɛ receive you nti me kɔduru circle right me frɛ ne ba no me kɔ nyina me ne ba no communicate me frɛ no ne ba na mfa oh deɛ waguo no na makɔ akɔdu Akra me to mani ba bia ntɔ ɛna me ba nso mankra family bia so sɛ me yɛ den me ba ɛna me kai sɛ guy na bre bi bredi me ma no me phone no me wɔ ne number na me hwehwɛ ya na me nyae na me frɛ na me se nana ma ba Akra o na nipa me ba na o me frɛ na o mfa na ɔno so ɔbɔ base kakra kefa na me se ai ya ye bredi kefa ya me nim Nkoranza ni kefa na me se ai faka bra Santa Maria right na me fa aka akɔe ma ni gina hɔ yɛ shopping maame right maame dan da mu ɛde me kɔ ɛde security kɔ pa adwuma maame ɛbɛn Radio Gold menim sɛ ɔmo da so wɔ hɔ a latabi okwashi ɛkɔ pa adwuma maame maame baabi dae me kura be sɛ anya baabi dae anya fufuo nyina adi ɛkɔ frɛ me nan fufuo bi nom ɛma me yɛ den me san ɛma ɔmo baabi ɛde ɛtena right enti die me gu ye no ɛno na me kotwae ɛwɔ hɔ deɛ waguo no what I say after years mame ma another example na me tem Nkoranza ha ya me tem mame bi nkyɛ me na me soa ne dɔkono ahaban ma no me kɔ na fuo me ye bibia ɛna me ye tumi wo fi ona papa sɛ ɔbɛpa akyɛw di papa ba na me sɛ me nya bɔne bia na papa sɛ wonya bɔne bia nka ɛsɛ yetu we na efia bi yetumi wo mu no maame na wɔyɛ ba pani wo fi hɔ ba bɛsi atwam Nkoranza ha sɛ na me ka yo ɛna osi kofi na ade che madidi kofi wo ye kofi na papa sɛ na obi a mutu no na wo a wo sɛ bebisa ne sɛ wo o si da bi o akura no nya me bɔne bia me baba na si ontimi ne ntena fie hɔ na me ntimi nyi me baba enya no wa na maame bi wɔ ha ɔtɔn dɔkora frɛ no weapon maame pani bi asɛbe ne tumu odu pa kuro mo bi anim no weapon maame ɛde ne ntuma bebu a me wo sɛ obi abegyina aka ho asɛm bɔne sesi maame yankasa so a wɔne ne te sɛ wonya ne bɔne bia saa de tie de a shalom yere sɛ ɔpa akwadaa me de wo kɔ akoma no de ugu na no na wutwa no sɛ me da suban bɔne wo fie hɔ a enka maame na me ne te ne de beto so sɛ wo ba we wo ya akwadaa bɔne ma saa bere no ye san maame so de me kɔ ba bia sɛ me ye de me kɔ enti de ugu de ɛyɛ no korɛ sɛ wutwa papa na maame nya de ye convince amanfo nipa bebre hɔ ɔmo hwɛ sɛ ebia na naba ka ifa me nam ha yi mi di bɔne enso ma bra bɔ kwa na ɛkɔ so he sɛ nipa ne gya no obetwa uhu sɛ obi hu na ɔproda uhu sɛ obi agye n'ani adi bɔne agye n'ani na dakoro pɛ n'anim gu ase abada enti sɛ nipa na ebia wagye kura abɔ so odi ewu waju agye adwuma bɔ so na ɔsɛ nipa dodoɔ na ɔno nko adidi a wadwen yɛ wo sɛ odidi ana ɔgye n'ani ɛno nti wɔno deɛ na wia ɛmmɔ ne da no ha munya no nka hyɛ nkoduru deɛ wugu no ɛnoa na wutwa me ka baake ne sɛ ɛyɛ no korɛ na mpanimfoɔ ɛnka asɛm tere akwa ɛfiri adebɔ ahyɛ aseɛ bɛpem ɛnɛ no ɔda sani baabi a wunguiɛ no wontwa na faako akyekyerɛ boa nso no ɛhɔ a ne yɛsane no wodeɛ bɔ mmɔdena yɛ wo bɔ ne saa kɔ mepakyɛw obi asi so wɔ abrabom na ɔto ne pakɔ wawo ha ɔno so a wɔnhwɛ ba saa nipa no na obɛnyini ne yare pa so ne ba wei ba akyew na yie timi yɛ basa so na ɔwɔ ma bebree
na de bo modern etietia ne mawure mu hwe ne ma etoto ne ma da chi yie no nanim onyam ba na wono na animantu kwankwa abrochimpo ehu sampa asemasi ne ma hwe ne pa so oye oba ana bema enu ti de ogu no krese oye den utwa ma hu se mo hyehya ne ma bi wa nana nti monkwa no so eno na utwa sompa. all right ebusanfo yedamu nyina ase de awuguo eno na utwa no eba besi sompa chede eso ebi na anopei ye ka sompa chede otie nkomo a yedie nyina ye sompa achede yi ho nkomo na yedie na enipa bi gu sompa achede no na wo mo ebetwa enso enti anopei ye ma ekwan ye wo ye fie ha ya ena ebi abo awuram ede achede abase ye mfama yakunafo eye nyame ya adoma ya wada ewe ye nimu system beboa ye wo ba ye Facebook no so a Sompa 90.7 ya hyehyɛ nneɛma no wɔ ɛyɛ ye screen no so ye pese wo hu bi na sa wo nso wo akyɛdeɛ bi na wo pese wo de ba ye hu na wo hunu sɛ dodo bia anaketo bia nsa fabra na yemfa ento edwa ɛwɔ ha ɛno sɛ be ya bibia ebetume akoye kama ɛde amaye enti no anopɛyi enema na aba ye screen no eso no na mema nipa kro na akwa abasisia na yatwe nkomo kakra ewo akyede ode abai na wotwe ekode nyina wakyede bi a ode ba no ye boa ama bibia atime akoso kama na yenua Razak ono na waba betoa ye fie ha enom na ose nneema nyina firi hajia fate enchen na ode ba Razak Daddy. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Na oho ye de. Nyame adom boko. Aji anso ho ye. Nyame adom boko. Ye de nyame ase. Ye de ye wo ha na watwa ato ayen. Na onantese enesen. Ye nyina ye. Daddy me dase. Anopa ide boko. Mitu kwan kakra. Na mini ha na matese mo ye sompa achede no. Ba na minim ne na asifie. Ntino nra na mbedru ye. Ba me madaya no waye busy ofie ntino aye onya kwan timbedru no de tu manim se opese obide achede no bi ba onya obi antino na no pai aya me njembe na msi yo nti anopai mu me ha eno antina menam yo ye beda ose de edi nkan na o maame ne hwan me maame ne haji afate owo hefa wo kan obi abehunu no o Nkoranza nation Nation koko osan provision store oton koko ye nation sefa he poten ajekum danachiwa area danachi for MP danachi ho no okay ebio no ye beda wase se ode we ebaye na ode beboa eminim se hajia etie aseda de onyame na ede ebemaw ne o maame nyina na de na obeka kire atiefo ahodo a aka efa sompa chede ho yo daddy me dase ye meka ne say but obi ato question obetima bisa obi wo bibi obetima kan ebra Razak wo hai ma Razak asenwina we are na mabane so ye meka ne say we ase de oguo no eno na otwa de waguo no eno na otwa no ye nyina yenim hawa omo a omu ni bie na omo ajankafo sabi omo bre right sene omu si fam aha ntino se obuwa nipa na ebema nipa no wakai odabi anase nyankopon kura bishirawo amen yes sir ma memre mu sabre bi se hajia etie na bibi sei no se obi free na komam eto niema puduo sei a minim se niema enwe kura no 6 million to 8 million de bedu fi se ne mackerel bo enna fam wasan adwene ho se wono me ba na desuafo wom edi books aka ho eniema na fe pa enu nti mesere wo nso wo fi akakra bi a obetimi no ye me de obi a wahia me wo me program asese me ye MC da no me nhira de me mfa nkame me maame hajia ba bi a wo bia no hajia faate ya wo Nkoranza nation mu right mesere otwe de ampon nyankopon enhira ede ma wo amen awurade emma wano kasa enye de wudi hira wo ma amen
awurade ɛma wo nyinkyɛ ɔma wo kwatenten a apɔmuden wom awurade ɛma wo mfa wo sika ɛntɔ aduro nom da ɔma wo mfa wo sika nyɛ adɔyɛ mfa mmoa ahiafoɔ daa ɔtumfoɔ nyankopɔn no ɔnyɛ wo kandifoɔ na ɔma wo ni wo mma so berɛ awurade nyɛ wo boafoɔ na wowɔ ho kani ɛden ano ho kani na dwene ho ɔnhyira wo ho kani so ɔnhyira wo ba a wosoma no yi ɔnhyira w'aseni ɛnka wo nana kansoa no mu nyina awurade ɛmfiri ɔsoro mu soro sɛ mpo sɛ mfonsuo bi abɛbata w'abusua ho a ɔnhwɛ adɔyɛ a wayɛ akunafoɔ yi so na ɔmfa nkyɛ mo na ɔma mo fie tuntum mu mfrɛ bi da gye sɛ nipa no ɛkɔ ne dwene so meka sɛ nipa a wɔbɛwu mpaturuo wɔ fie deɛ mesrɛ nyankopɔn sɛ ɔntwam ɛmfiri w'abusua mu anɔpɛ mi nso kakra a mede ka me maame ha gyia na kyɛdeɛ ɔde baeɛ ho wo a wote fie wote wɔyɛ den bra wo ba yɛyɛ program bɛn sɛdeɛ nkora yɛde wobɛhyɛ na yɛhyira wo apagya wo nneɛma no so nyina ma wiase nyina hu sɛ wo nso deɛ wayɛ ni meda ase agye atɔn provisions ɔyɛ provision store menka ne saa ɛwɔ wɔsi nation mp fie no akyi ɛhɔ nom a store no din de sɛn Hajia Fati supermarket. Okay. Ajia nyame nhyira o papa. I think brother nana a bless Ajia ene na busua ene ne mma. Ba ye nyina na yete ha na ba beto ye briefly then na de beka ho. Apostle Nana Bakefa. I release blessings in the year. Can Hajia ya dear. No correct. I believe say the year kano wati na akana kuma ohe achede ne bae na yakoma mu ade obi ade akana kuma de ya kano atona dwunuma mam say de ye kanti me ka che o say ye kra de ya tena aka over the period no nhira kase ye pama wo na odo ho ebadim na wona ya na santa o mo ho pama do ye edore wo mo na nana be kasa de ogu anu na obi ada me kan say na me ka bi say obi wo hono ma ya na ese ofiri akomam na wo ya ade ne se onye se onipa kro de bibi brew ba wo giri se wo ya ma erade na ye de erade betua aka eno ya na result no e sweet kra chen de se maestro ayo ya ma mtimi so me hwe se won so be se ya ma me e me ba sa na da bia na wo kra wo de amemene fe ne aho kire sei nhira na e ba no etina no pe de kan se we ya ye kan wo nhira na na ba ke fa de ama no de kan se erade nhira no ntre na shi no ubehu na na sire na shi matre also ayi masalachi wo kode bia ba won sam woden afeni ma nkoye pe no nya se kura de se nyame kura so no kwasi hu ni biu eta bia na nsam no ye side ha na de ba ko ha adwen se ye nsam bia ne mu aden Ghana kura ye ha ba ko no de bia ye se obi de bebre ye no wonder so mudi ge se beto ye so na nke ye ne ye de kwa because he Saudi for ni ada yi na ho abo so mo no ade niama ebre wa se what ya se enti ene tam bia na mo ko so omukose a umbenya be medical kaso obi a o ma bia ro nyame bie ni gate no ko nim se so de ma Owoahene nko a enya de obekipu nipa bebre benya mfaso antini ya na ema nyame hira wo na won nsem no odo omu bi omu nsem ntene de ye kan nyina ha dia se nyame hira no na minim se nyame kura wo de obeya e che se de ye kura ya no kura de ka na or because ono na ball no nto nim but enti ode ne ba it is a one respond way no rather son responding to niam bia of he say eye be boa na pa maestro brief dey na so be ka kire Ajia legend me da se de waguo no eno na wo nyame anim no krani da bia me ka enu anu muslimi fo no mpempi o mo kosro pa ye come mo wiska pa wo wiase enu anu nkramofo obi but because of some musum no mo kwan say ye tia ma asumasi yenim ne royalty ha da bi omusum no mo kwan legend nti na me ka sa asem de mo munye ska nyina ne say adoye omu bi omu nsem minim kra minim se zongo bia akwa anwumre kokom de nkwa de obi be yara ye no ko se ne mansa ubenya bia di ubenya nsu ya bo aguso bayin ma Christopher ndi ahine ye enye bi je say obepe e da di obepe da di dia ne asoro ne ye bo afode ye 200 million oh ode be ko because e den ye be ma na eda enu anum kra mo fode ne ntesa sebi omo mu ni bi kra no position wa asoro no legend ni nyina ne se adoye adokro mo se no komo a nti ye ma me agia se bi oni brunya odi ni sala wi atwam but oye batan o hu se nipa bi mo ho kiro mo ofura koma pam
exercise book now no me ka say ye trail listing kura bi ba ha minim sa dance obeka ya maya mienu o ma me wo papa se bi okɔ school obetwere book mu me se nkura no bebre nam street o mo wo mpanafo because o mu ni aboafo but book ya ba yi se kuna ni bi nya de kɔma ne baba e ya hoto right nti legend de meka che ma me agie nyina no se akoma ofiri mu e de nioma we ba ye no nyankopɔn bɛhwɛ sa akoma na mu ade bia o lucky wa brabom bia nyankopɔn de ba ye beda as na for news ne Facebook ntino Razak one minuanum begina animu ho na matwa picture na ye de amamansan so ehunu obi a wodo de beba ye be ye wo sede ayeye ebinuma di kan de bia ba omo no ya frɛ omo phone so no omo aye interview ene ade nti Razak kwa da agi asema ye ka che ne se Sompa mpanimfo da na se yakunafo da na se na asondwe ntena mu fie ho da bia alright ye da se bebre se oba ye baby a yaduru no abusuanfo de awuguo eno na wutwa sa nkomo na yedi na Razak abedu baby a yaduru ne ubetime awura ye nkomo emu sesia 0598 994 994 0598 994 994 na fe wabo na wawuram se be ya onso ubetime a kire wadwen kama ewo eye dwumadi emu eye nokore na ya bribia na de awuguo utwa na 0598 994 994 0598 994 994 ura enkomo no mu a ye beje wadwen kyere na ye de asoso ewo ha enom enti anope kan ye ho na oni ye ne entu anamon se be ya bibia ebetume akoso de awuguo enoa na wutwa ye mpanin kasa esan wo twero kronkron emu na yebisa se abribia na wugu a utwa ne wagu no ana eno ye asama ye di nkomo na ye je wadwen kyere 90.7 FM ye kan so na ye kai wo se ubegu Sompa akyede yi bia daache ubetwa eso aba na unu ho da enti anopai bomoden ase wode ho ebehye ebi na nso waba beyi bi ede aboa nti ye twense wode ofre ebeba 0598 994 994 mpanin kasa twere kronkron mu asem dia onipa guo enoa na otwa wote saa asem we asesen na ugidi se abribia na dia wuguo no utwa na sen na wonte ase kyerɛw anopai ubetimi abazo. Hello, good morning. Mbajo udeni baby akasafi. Hello, good morning. Good morning. Wadaroma udeni baby akasafi. Pacho FM ko si friend pon mi free akomadan. Ye da so pani mayete wa no peye. E bomo abaso pa. Yeah. Mechen krani and then he says mama chi program we not many chi papa. Ye da say. E no kre. Ya no said your Corinthians 6:7. E no kre pa me braba ko akasa chi awadi asimbi example. E kai say Nigeria me ko Nigeria na me ko to adie bi wo mu man bi ho. Me ko to ye no. And was a son me man 10 cities. Woman was a sama me no mame 50 Ghana. Right. A chill man fanko. Inti last be a numere. And I miss me call when I me kokoto at the free me ho. The Adea me to ye no. The fan say me to 10 cities ya say my man 50 Ghana man. And was a sama me 3 city. Me birthday na me hunu say sikana me de mama me no eso e kwa na me kai say e dana me man the things is na wo mama 30 Ghana no man fanko okay makomo bu me fo na me say hey adie na me ye mama no eso ekatwa enemanya right so kai job me pese wo de ka wasem no said ye na wo ka wo de twere to me pese wo be kin kai de na wo de abata wasem no wo kin kai job 34 verse 11 na wo su nyankopon eni asem bone ana wo tonfo ya mu yosem be said you bia kwai tie no
aba yɛda ase ɔbɛne na wotie yɛn wɔ ɛhefa radio so anaa Facebook anaa YouTube. Hello, good morning. Good morning. Wodin ne baabi akasa fi. Amen. Yɛda ase ɔpani ma yɛntie wa nɔpɛ yɛn. Ma yɛnkyɛ kakra ne sɛ asɛ sɛ asɛm na mɔka no ɛnɔkora a wogye ho akyinya ɛnyɛ yie. Right. Sɛdeɛ abɛguo no ɛno ana bɛtwa. Ɛsiane sɛ asɛm a twerɛsɛm aka asɛm a yɛmpanimfoɔ aka asɛm a even sciencefoɔ koraa agye ato mu. Sciencefoɔ nye ntom anya to sɛ wonka nkyerɛ scientist sɛ wode nkate akɔhyɛ fam wokɔtwi akɔyɛ gye ne ma ne nye ni ma ne nye yi. Saa na yɛsɛ wode bɔɔl bɔdan a mpanimfoɔ aka wode wotu bɔɔl bɔdan a kwambiaa so ɛbɛsa aba n'akyi. Enti na yɛsɛ Bible so sɛ deɛ bɛguo no na bɛtwa na kyerɛ sɛ adeɛ bia bɛyɛ ne biaseɛ biaa sɛ bɛsiɛ de biaa no saa aba ɛne wogye ho akyinya yɛ saa aba na bɛtwa. Megye tom sɛ nɔkorɛ paa sɛ deɛ bɛguo no ɛno a na bɛtwa ɛne wogye ho akyinya a ɛnyɛ yie. Right. Obani yada ase bebre onso wetumi aba so be 0598994994 dia onipa guo na otwa abere bia na utwa dia uguo ana na sign esi da ne ho wo ya brabom eda ne ho de wo ya brabom. Good morning. All right. 0598994994 0598994994 na wabawura enkomo mu abekere wonso wadwen se ebeye a bibia betume akoye kama ede amaye ne ewo ha enom na nkorabo yebekọ edwa so enche na afi yede nkomo no abawie de onipa guo enoa na otwa na eguso aye kaka wo se sompa achede eye aba na ye guo na yegu efiri akoma pamu a yebetwa so aba ewo yasetena emu wode ye aduane wode ye sika wode ye ntoma wode ye suku nkwada buku a yebetwere mu pen ne pencil he awe ho se to da bi a pencil nti akwada bi ntimi nko school pencil o akwada bi ntimi nko school me pa cho bebre mane nka wakoma se dia aka hagea faate akoman na bra wonso beye adoye no bi awurade be hira wo awurade be hira wo. Good morning. Good morning. Me pa cho wode ne ba bi akasa fi me pa cho your friend me Kaito. Yada say and kinkers you offensive of. Yada say utie your radio ana Facebook ana YouTube. Me pa cho radio. Yada say nyame nhira o ma yentie wa no pay. You papa, e beda se pa ne nsema mo de aba. E no kre e wiase we no de ni ko bedua bia no. Se ne o kan ye no. E no ana obede ubetwa. Se even for nanim ho mi ye ma me bi papa bi bi 90.7 FM. But ma me ne be ye ma do ye mpofiri ma na mani na me ho so. Enti that me say bi anka me di ni bone a nka sa papa no nka me nsa nya den. Enka. Enti no zanya mo kan de no kre wiase se ne ni po bedua no. Eno na obede obetwa. But nka me ma dwen ene me susu ye de a nka nipa bi a wasa woda wodo agi. Akire wunia. Na wo ye papa. Etla afoforo na wo twa so abapa. Right. Yeda asibebre eno de ade by 0598994994 akoma dan king kansu danso santamu hono yeda mo ase papa nyame enhira mo se mutie yen na ubetimi afred wadwe nkyira aba na waba bekere wadwe di onipa guo eno na obetwa na sene be esi dan ho adi de na wo ya ekere se ugu abapa de na wo ya ekere se ugu ababone ni nyina na ya adwento ato a ubetimi aba na waba bekere wo de ye de yasema ye kan se sompa achede no ya aba na ye guo ubetimi aba begubi na wayi bia bo okunani bi usika kakra usidi du usidi aduonu usidi aduonum ubetimi ayi bi na de aba beboa na se ye nyame ne pe na se eso aba ebeye ne mohom prince predu ne ne keka ho. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Me ba cha odi ne ba bia kasa fi. Ba che se me ya fusia. Me kasa sun kai. Me da se antifosu me entie we. Ba cho, ye mo kana na kreba. Me kan se mrebi. Ne hu bibi wo fom. Ba me ti se obi ka se sika ye 20 cedis. Iti ni mu ade ne wo fom na me fa na ayi sika. Ba na me ni kita 20 cedis. Ba me fa de wo se me di bisa na ma fan bisa. Initial light mo na yeti planti me se me na pa achene. That me 20 cedis no e na ma to achene.
nti ehon na o ena menya maketia right nti nye obegu bia no becha right yeda se papa de obegu bia no ubetwa practical experience ena nkrofo ehye na no peye ma yahunu se kasa na mpanimfo aka kasa na bible aka no se de onipa guo eno na wotwa no eye nokre trudo se ugu a ubetwa de obegu no nso ena ubetwa ampa 0598994994 oso ti asem ya asesen komo yi wade nkyere ne sen unsusu ne sen de onipa guo eno na otwa na breben anase sen esi da ne ho adi ewo ya brabo ne ya setena mu na bribia na de awuguo no enso na wutwa na wade nkyere ewo ho ne de wen yesua de atu ye kasa mpon yesua de ama ya brabo asesa yesua de ama yeni aba ye ho so abrabo ne asetena emu de onipa guo enoa ena obetwa ote asesen na sen na biesi ato asi afa ubetimi afre na waba so ebi na me ka Sompa achede no kire wo se ubetimi aba na waba betwe ya wada ewo yanim ya na ye chaade no na saa ya wada ewo yanim ya yi no wadawroma bomoden ase ode kakra ebeba eye aduane mesrew didi na obi nibi wate didi ne owo aduane mienu no one obi nche nti wo aduane na obi nche wo atade a na obi nche wo mpabo na obi nche wo de ketua bia usika ye 10 cedis kotuato mobile money no so sese a mobile money number no enie 0598 559 802 0598 559 802 0598 559 802 tuawo de kakratom mese nyame ebeti nanim akyerew nyame dum ahobrasefo nyame dum mobrohunufo nyame dum wona woyemu eye anopei so obeti asama ye kan yase na waye wadwen se obeboa bia awurade bedum wo awurade behwew awurade betima bie kwan bia wani na ne eye wo ma efa wo ma ho ne efa wadwuma ho ne efa wukunu ho ne efa wo yire ho woni wukunu matena se mo dwene mo ma ho atoburo nyantade ama wo mo na nkwada no a omo ni maame ni papa no hwan na edwene wo mo ho buro nyan mu ne a wo mo bedie ne omo beda nanu na anope na meka kire wo se nanu a ye bie kwan se amanfo metwere wo akunafo metwere mu din no enkwada ba ebi ba hanom wo mo asem ne se mo twere akunafo di yeso ye maame ne ye papa awu na mo beye yen den abusuafo asem nya wadre ho asem enya wadre ho se wo to atade ama wo ba wo ma wani daaso na obi ane maame afirim obi ane papa afirim na akora ya nante aba adwam ha se me maame ni ho me papa ni ho mo twere kunafo din yanso yebetima twere ye din bia na ye beye den abusuafo asem na adre ho enti wadaroma bomoden ase wonso obeboa bi na yahwe akunafo enti wo emo wo anwa wo sardine wo book a ye twetwere mu wo enema ahodo bebra ni nyina no ebetimi aboa ama bibia akonkan obetimi atwa osika ato mobile money number iso 0598 559 802 tera 1 media ene edin ebeba anase Blessed Foster na watwa osika natom nyame ebeshiraw ama bibia aye kama system legend Sompa achede na ebae no the Razak de ba sisia no great assassin and the wife Adea Akye. Oh, okay. Anti uka great assassin dia obi ani mo no. Anti Adea Akye ne kunu ni great assassin. Anti ne great assassin yere Adea Akye. And this animal no man Razak ba. Anti no say quickly yes you know. Yeda asibebre system no dia wo de abetwam ewo ha enom na article home stores anope ofrefre say tumnika na bra wone wo mo emetu anamo na ye nante na se oba brunya brem wo pese wo sesa wo fie wo dan mo o fridge o TV standing fan ceiling fan o gas stove no cylinder ye besesa ne nyina ede amount na ma obi bia aitumi aye kama enti ye nhye eno enso ope emo ope anwa
ope nkyɛnse mu nnuane tin tomato sardine mackerel ene nneɛma ahodoɔ pii ebetumi aboa wo woyɛ kuani nso a yɛ pompe atea no so afidie kafo no anase motoburu solo machine no wobenya bi ɛwɔ hɔ ahade koraa no wotintuatua wo sika kakra na ebre no so a waba abegye yɛ wona na atekwa no hene abrosan no ase ɛwɔ ɛyɛ magazine dada mu 0243 629295 ya nneɛma yɛfo nti yɛ hudi na yɛtum cassette on factory price saa nso na yɛde ɛma wɔ 21st clinic ɛfrɛfrɛ sa no pɛ ma honye ha dominika na bra wone wɔ mo emedi ayaresa na yade baako paa yagidin wɔ mu yɛyɛ atenka na Ghana obiade nim yɛ ɛyɛ sciatica yade saa sciatica no enhoma a ɛwɔ sisi achi kɔ osrem ɛkɔ na kokom hɔ no ne sɛ ho techema ɛno na yɛ sciatica no ɛde yiyaw ɛbrɛw na ɛma na yɛ utitriti wontimi nyina osima baako mienu ntoa so wobɛtɔ fom sɛsi a wa ma wani amra ɛbɛha wadwene ebi die kora no yɛ alternative efiri ne na benkum ene ade bɛkye na ekɔ nifa ɛba sɛ ha adwen wa ma wani amra de wobɛtɔ fom enti wada Roma kɔ 21st clinic ɛno akyi no yade bia yɛsa ɛwɔ 21st clinic oba yɛbɛsa yade no nyinaa ɛde ama yade te sɛ stroke diabetes yɛbɛsa no nyinaa o pressure wɔ soro na ɛwɔ fam fabre na yɛnsa ma wo atipaye koankorɔ utifa ɛpa wa sɛ de akuma na ebom wada Roma oba yɛbɛsa ama ɛba no mfidipa enupa yɛde sa yade a ɛyɛ 21st clinic ayaresa edimu ɛyɛ 21st clinic yɛnkrabata yɛ dunum Ghana ha nyinaa ebi wɔ Nkoranza ebi wɔ Techima ebi wɔ Brekum ebi wɔ Wenchi ebi wɔ Sunyane yɛne teaching hospital ne de animhwɛ ɛna ɛyɛ Kumase ne Mpotamu sanso na Accra ne Mpotamu ɛna Western region ha nyinaa yɛ wɔ ha frɛ yɛ number we sesi ana yɛnkyerɛ 21st clinic ɛbɛn wɔ 0540 311311 0540 311311 bra na woni yɛ ne emetu anamo a ebetumi aboa Courteous Marketing Agency kaka wo se bronya we official drink a ye nyina yagye atom se ye di bronya no Courteous Marketing Agency for product a Mizo na 5G Mizo no anom de ampanimfo no mofra no emu ode o two flavors baako ye de amango na ayo baako amango abrobe ne other fruit ka ho de no mixed fruit enti ne de no sononko enye ne awo nom na obewie na wenye ohaw bia Mixer 5G no nso ewudwa eso energy drink we nko na ye sononko Ghana asese cafe nimu said the boroso ankrofo die wonom a ubebuso abuso na wa afi asorosoro ni padua da bi we entesa we no grape ewom guarana wom ginseng wom green tea wom na grapefruit ene nyina wonya bi na wo nom a etesa de wudi fruit na nkasa ne mu ode pa bomode ana pebi na betimi aboa me pa cho bronya bere we hweyie na wankonom nsa bia basa wo ka kwan ho anyesa yebedi bronya wie no na oyare ebetime ama ohaw ahawadwen pa enti na wahwe ama bibia etume akọ enkan enti no yenhye eno enso na yemwa ema bibia nko mpacho ukọ eye baby te se Sompa FM bia mu Kumase Sunyane ena eye Nkoranza ha ubenya biato ugo 21st clinic bia nso ubenya biato bade bia na pe bia gu store mu u pe bia gu o shop wada Roma ne a ubeya ne se ubefre Courteous Marketing Agency 0246 270 221 0246 270 221 Courteous Marketing Agency for bejo so dodo bia wo hia no yebetimi asopla Ghana ha ba bia ofra ye na yebetimi de ede abro enti no yenhye eno enso na ye ne wo no entu anamon se be ya bibia ebetimi akoso ene anopa enti no ma menkwa ahoma nso na menya adwuma bi ewo ahoma no eso maka chiro se na watwe we nyina no Sompa achede na watwe okay yebesan yakwa ahoma no so britia webu na ansa na yebekwa ahoma no so no ma menka wo se Obo Heba and Medical Research Center wo mo kaka wo se
yade eye o enti ma yade enje obre emoso afi ko na wi ya wo ebebe yi wan pe ayaresa papa edi mu a obehun se na afi yade aje obre aboso abusanfo de aye kan nyina ne se wo mo ayi eye na wotwe esi wo na no hyase na no dwoada no ebeto mu akopem ukuada ebei ya yede eyo end of year promotion de ama wo ye venue ni ye mienu obo heba center wo Nkoranza de hyeman edwira kwan no so sanso na eye obo heba shop a wo Holland base in chen ho ye ben emosefa junction hwa anopa no nso mpa mu kopem no num empa mu na yatena se ho oba ye ben ye free consultation and a screening at the amount sanso na oba ye be ye free health education ekabia obebo ewo treatment ho no ye be mo 30% discount ewo so 0249 76150 obo heba center de o say abibidro ekasa enra na ye yawada yeso yadofo emu entiri yawada bia ya na watie bi na wanya kwan aso odofo emu na ye no atu anamon a ese efata ebetime aboa ama bibia aye kama ede ama wo ene abusanfo mame fa ofreni eutwa odi hai na memfa ofre dwumade no emra wiye ansa ewa. Hello, good morning. Good morning, sir. Me ba cho udi ni ba bia o kasafi. But your family, God is a woman. Yeah, that's it. Yeah, that's it. Bebre opening nia ye edapuna ye bobo hunie dia onipa guo eno na otwa abere bia na saasami eye nokre abere bia na onipa gu bibia otwa na wonso o contribution ye de wen yo na da wase me chiache watifo na wahwefo nyina ye je so de wo mu nie de ogu de nipa gu eno na otwa no eye adwuma abere bia right. Yes. Na sa obade na ahese. Nature asesa to anya ade obi betimi asesa no. Said obade kwan afa so board na ade no. Wo hye bibia ansa. Enti no matter what obeye no entimi sesa obade nhyehyeye. Right. Said ensuo to woni birim. Na awia bo woni birim no sa na ugu aba ubetwa. 90.7 principle no. Ya na nanum nim dada danti bredi ni na nanum ye bone a omusuro. Yes. Right. Enti dia onipa guo na otwa eye nokre trodo. Aya nokre trodo. Make some instances bebre. Ebi ni dia wey. Oze say ya ni Christopher kasa. Me ye free thinker. But I'm sa dodo na ya Christopher ni ntino. Nti ya de yefese ekotu niam bi free Bible no mo. O kan Galatians 6:7 kora. O say mo na Adam no Nyankopon yensi na twetwe. Right. If you said the nipa bu na no an wotwa. E pa so what you say. Because Bible is accepted universal book. And to quote you man when you gina so. But apart from that no. Ya na nanum breso ano moto no no mo nim say. Wo ye bone a sa bone kro na obi didi be yo. Eruntina amani pe ye bone anu wosuro. Right. Yes. Ya ade bi. Ya nan say bi issue bi si wakra. Ana nipa ni ejai no. Nti obi bisa a question, similar question. Ewo afidie bi so say ya. Sa de nti na nipa na di bone so ni ejai no. And I'm going to say, on previous life, nipa ko na ye no bone, ono so ye akwa we bone ni bi. Right. Ndi ba mo ba Robert Neka. Yes. Enu ti na man na nipa ebre no bu wa bom pa ya agba. Oni se bone bi amre bi oyeye. And wo twa so aba. Sa de we yitiri ma be ma nipa bone so beti wo wi ase. Okay. Ya de bi. Say tambi aya na me de. Die wo me de toto bone fache ho. Say what concept we have about the Boniface ni ho. Boniface ni ho. Any ho. Any saying. Very good.
yɛhwɛ adeɛ bi ɛwɔ bible mu koraa no sɛ nipa yɛ bɔne ma nyankopɔn dome yɛn sɛ ɔde akyɛ yɛn ayene nyankopɔn nom yɛ ɔdome yɛ bi ne sɛ bɔne a adam ne ne yere yɛ yɛ nti ɔbaa bɛnye nsia bosome nkron ansa wawo mɛboa sɛ bɔne no yesu nti ɔde akyɛ yɛn right nso ɔbaa nye nsia nyɛ abosome nkron no sɛ sɛ bɔne fa kyɛ ne hɔ ɔsɛ bɛrima bɛsɛm n'anim fifiri ansa wadidi ɔde kyɛ yɛn sɛ yɛn nsam anaa yɛnsam very good enti ɛno ma ɔho sɛ nyankopɔn no koraa no anyɛ adeɛ ɔde bɔne kyɛ very good yɛnhwɛ adeɛ bio me wafa me sika ɛna meyɛ kristo ni na mebɔ mpaeɛ sɛ nyankopɔn nipa ɔfa me sika no ɔmpia ne ka ɛna wo so wabɛsakyera na sɛ awurade mfa bɔne nkyɛw nti hwan na awurade bɛtie ne mpaebɔ agya ahwan deɛ ɔtie obia mpaebɔ right the fact sɛ wasakyera ne nkyerɛ sɛ me a mebɔ mpaeɛ sɛ wofa me sika no awurade ntu aka no ɔntie wobɛtie nti daakye sɛ yɛsi a wogye obi yere a yɛwadwe sɛ obi bɛgye wo yere okay yes saa na adeɛ no tie wogye obi yere a yɛwadwen sɛ obi bɛgye wo yere nti akɔyɛ te sɛ deɛ woguo no ɛno a na wotwa wobɛtwa yɛnhwɛ bible mu yɛwɔ papa bi ne yɛfrɛ ne elijah right elijah no yɛku baala kɔmfoɔ 400 yɛtwitwa mo ti wokan transfiguration ɛwɔ matthew no a ɛberɛ a yesu kɔbɔ mpa yɛ ɔhuu sɛ elijah no moses saman ana ɔmo honhoma pie no asuafoɔ no kaa sɛ meɛmmɔ sɛ sɛ mmiɛnsa yɛmfa baako ma wo jesus baako ma elijah ne yɛmfa baako ma ɛyɛ moses na baako bi kyerɛ sɛ ɛnyɛ ne yɛkaa sɛ elijah bɛba ansa waba no ɛna ɔso wɔ waba no ɔma nhu no why na asuafoɔ no ka ɔmo realizing sɛ he was talking about John the Baptist elijah bi atwitwa baala kɔmfoɔ ti bia ne yɛde yɛ John the Baptist ɔno nso yɛtwa ne ti herod ba ma yɛtwa ne ti de to apaa so nti ɛno koraa yɛ clear example ma wo sɛ deɛ wobɛgu biara no wobɛtwa nti woyɛ ɔbaa bi na woyɛ abɔɔhye nkwalabere mu wobɛnya bɛrima bi a ne nsɛm wɔ bi a wowɔ ne mma deɛ wogu yɛ no wotwa bia wo ɔbɛne ma yɛ na wase anɔpɛ na yɛmfa wo nsi mesomeda ase paa right enti abusuafoɔ wahunu nkɔmmɔ no a yɛde baeɛ no yɛse deɛ onipa guo ɛnoa ɛna wobɛtwa woyɛ dɛn ara a wontumi ndɔgye deɛ wobɛguo no ɛnoa ɛna wobɛtwa enti no wogu a gu abapa wodwen a dwen adwempa na adwempa ahwɛ wo so na adepa aba wakwan mu mame te wei mfiri na afei memfa dwumade no nyinaa mmra wie yɛ nsɛm sisi ɛyɛ dwumade a yɛde firi sunwane ɛbrɛw Sompa 98.9 ɛba bɛfa Sompa 90.7 dwoada kɔpem yawada biaya na watie bi kwasi ada ɛbɛ nso anuanom agorɔ no bɛyɛ dɛ ogidie ne sɛn yɛbɛtoa so yɛ bisa sɛ bronya die ɛso mfasoɔ ne sɛn na yɛ kristofo asɛdeɛ sɛ yɛdi bronya na ogidie wɔ saa asɛm ho ne sɛn yɛne nyame nkrɔfo a wakwadere ɛwɔ twerɛ no mu ɛbɛtena ase ɛbɛfa Sompa TV so ɛbɛfa ɛyɛ Sompa 98.9 Sunyane Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Nkoranza na bibia akɔ enkan ubetu kwan akɔ abrochire sɛ bia na akɔdi bronya na akɔ adesua last chance travel and tour okɔpɛ adwuma na aya last chance travel and tour adwuma bu ɛwɔ Canada UK Australia Ireland Qatar Dubai sɛ bia na aman bebre tete saa afei o pɛ visa nso a ne gye ayɛ wo den fabra last chance travel and tour yɛbɛhwɛ agye na yɛde amount yɛ office ne yɛ mienu yɛ wɔ Accra na yɛ wɔ Kumase yɛ adwuma Monday to Friday frɛyɛn 0543565968 ana 0553985231 wone yɛ ne entu anamon na ɛbɛboa se koko egyegewa kɔpɛ koko master ɛyɛ 3A cool capsules omo ɛna ɛde abadwa so yɛ dura etumi sisi ade papa se koko na fifiri osisi agya wɔ yam tim ni nyinaa ɛbɛkɔ amana afiri hɔ afei yeguso a yɛ kaka wo sɛ ukɔ Heba pharmacy and store drugstore biama wonsa ebeka bi 0546 107 107 3A cool capsules cocoa master sana ye frɛ no entino ya na wapebi ede ayo ho aduro Grace Gas Medical Supplies ena efrefre we anopay wo masem nyina ne se tumnika na bra na wone wo mo emetu anamon Grace Gas ese
anɔpɛ sɛ wobɛma ho ayɛ ha na waba wɔ mo nkyɛn a wɔbɛtumi aboa ama obi bia yɛ kama ɛba no medical supplies a first aid kit ɛwɔ plaster cotton wool surgical mask stethoscope ɛna afei oxygen mask eye chart skills blood pressure monitor pregnancy testing kit no ebi ɛwɔ hɔ ɛne medical supplies ahodoɔ bebree woyɛ clinic woyɛ hospital woyɛ adwuma bi a woyɛ a wo provide medical services bia no ɛho nneɛma a wode bɛyɔ no ɛwɔ Grace Gas medical supplies wobɛtumi akɔ hɔ na wakɔ akɔtɔ bi yɛwɔ edwira kwan yɛ aso ɛne Star International School deɛ 0200705528 ofra yɛbɛgye so na yɛne wo ayɛ adwuma we abusanfo ha ɛna yɛde anɔpa adwumadie ebesi yɛbɛda systematic ase bebree MCR adwuma no ɔno ɔyɛ nanaba ke fa nso yɛbɛda na se ɔba ɛbɛ kyerɛ na dwen brother Philip gyina mu den sanso na ɛyɛ adanseɛ ɛba bɛtena mu ɔfa apam bɛtena mu ɛma yɛde nkɔmɔdie ɛbrɛw afei sompa akyɛdeɛ no yɛguso a yɛka wo sɛ yɛgyina mu bɔmɔden asɛ odo deɛ bɛba yɛwɔ ɛnɛmemene ɛnɛ fie kyena memene kwasie ne dwoada benada ukuada na afei akyɛdeɛ no duru hɔ nom a yɛkyɛ ne yawada ɛde ama ɛyɛ akunafoɔ no sɛ ɔdo ho bɛka yɛ ho odo deɛ ba bɛka yɛ deɛ ho a nyame bɛbɔ nyame bɛhyira wo sɛdeɛ agye afa ate great asase ne ho kani ɔde ne deɛ aba no yɛda mo nyinaa ase papa nyame nhyira mo a mo da di kan de bi aba nso yɛda mo ase mo a mo atua mo deɛ kɔ mobile money no so a yɛnya nhunu yɛ no nso nyɛ sɛ sika na yɛnya nhunu yɛ o yɛnhunu wo din sɛ wo asum asia na ɔbɛnten wo na wo sande yɛ no wo nso yɛda wase papa nyame nhyira mo nyinaa ɛwɔ saa kwan yi ɛso kɔpem sɛ ɛbrɛ foforɔ mu yɛbɛsan ahyia bio no mo a mo nua bɛɛma Owoahene Acheampong anɔpɛ yi me na metena ase a yɛde dwumadie brɛ abawa Sara ɛbɛka bi anɔpɛ yi ɛwɔ dwumadie no ɛso yɛma yɛtiefo nyinaa kye mo ani tia adeɛ na